ya da masepa sese dia sompa no ono a ton ho na mesi akwada bi na se wo hunu me no oto dwum no senso na obeto no dwum dade o si sunsum bia pie na mse akwada wo to ato dwum yiye o sunsum bia pie na sa na sedake to no de nanso akwada so se on de ote ye de se sunsum bia pie aya no kore sunsum FM sunsum pie pa yeah ya da chitafo nyina se yesom ani nipa Mmrantehene online fan club ya da mase pa Bema James o kan jagum pa ya da mase emom kwasi frimpon koku frimpon de Asem beba abrofi wo mo de Asem beba o menti ase se nyankopon wo hira abrofi sa na kwa no mo koso na so hwemu a enema bi wo ho a ye ntumenye adoye tema odo pa abrofi no de omo wo de nibi qualities bi wo ho a ehia nyankopon pa na abrofi no ho no mo hete pa enti no munya nsa no nanka sebe nsamfo ne nsehunu anyambra nsam ne nema emfata de omda de nyina ba oba bia bodaja naked that tusa na owo supermarket wo di nidwa ne bag sanensa di nidwa emom wode ayi abona no nose mask abona no the same Mmrantehene Nipa hunu no na de wa cover ho na dejare de ene edaso na obema no wo supermarket a onso oton ne ma so bibia ha no boni baby nso ba insha da beto ade so we picture ni ya ohun se oba na bon hu dan tu sa gina won odan na ni wan koto ade no I say Mmrantehene is the Sunyachana ayakaka Sunyachana dosun say your church of nakedness ewa bruchiri mema ne me nyina bo ho de jana nwan asem ne say mema na abo de jana obi ahun sori o omo ne me ni nyina na bomu omo ye conference bi enye dom keto o obi a so bema ensori so ho and because a bit me very very young. Okay, young no crowd we say or ya be man they won't even fanka because obi ya be ma pa so ne hu ni ho. Ambassador Mmrantehene omo gina ho. Omo gina ho. Omo ko omo tu amonten. Se ade nan kasa no. Edru me bia se ye be man etimi ebe sori gina bibi so na man sori mom. Se wo hunu oba daja. But edru me bi ho no ma se wo ba da wa sebe o peje na no so tima be man ipa oba no na hunim no babra ya touch no by touching be ma so by sight be ma de oni be boso so ba no onam ho a hu a rede de mum de ma akono ba pa no che so o kan to na dasipi yo mishme dasi kata chao me iso de mpaka kasa bia na oba no so ye oba pa o ale oba bi nya ba che so the way and munyam city na chinyam no wo ye oni kwa so wo ye no ho sa wo gina na so ni kwa so ye no ho sa kra na abrofo no enti sese wo fifim enti ne ma wo wi ase beba o ya kwada ya hwe what hwe madamfo hwe mo de mo mutie radio mutie no kwa hwe akwabe ka se fie botos no e wo sompa yi radio ya so sa ya na wutie o se in their language no was zombina means fie botos
Okay. My grandfather told me fear bottles. Even a kufu say fear bottles. Who should the occasion is an My brother fear bottles. My grandfather tells me, he told me all the time that biga zongbina. Zongbina in Kusasi means fear bottles. In Hausa means Oroduawo. Bottles is very, very dangerous. Look, people that have occupied higher position will tell the fear bottles. If you ask Nanado, he will tell the fear bottles. If you ask President Kufuor, he will tell you fear bottles. If you ask His Excellency John Dramani, he will say fear bottles. If you ask Kandapa today, he will tell you fear bottles. If you ask Atuliga, he will tell you fear bottles. If you ask Bill Clinton, Obekache say fear bottles. If we are able to wake our late member of parliament who died, what's his name? JB. He will tell you fear bottles. And I can tell you that bottles can let you succeed, bottles can let you fall, and bottles can bring a whole party down. Look, that bottles, that is position strategy, very dangerous. Very dangerous. You don't know what bottles can do. My brother fear bottles. No, my grandfather tells me, he told me all the time. I call MTN for so dear no. And then the Debia may take care more. I hear about customer board. I call also a better MTN credit, you know. Baby, I can't then fire, you know. So why did Ghana? We MTN Ghana, work class. Oh, Pacho MTN and your flow what? Oh, okay. Your flow on the Pacho and your body MTN. Your ongoing promotion. Am I a customer? No. They are more made to MTN no ache. A mama tato credit, no mama tire code. And MTN, yeah, bomb about so. They have no money we need anything in your flow and why? Oh, okay. The Pacho and MTN Bebuan, you didn't sound some capla. Eddie for some card, no. The Pacho is for MTN how many years? 80, bear 8 years near. The Pacho I do bear dear MTN credit. Yeah. I am with you. No, Pacho MTN said that any doubt to credit one to send out to a quaku. Me talk credit, no, and I just still an papa ain't no. Washedana, Oko, Domboti, Druba, Ella, all my troopers, no, government, no, ministers, no, 3.1. Lampard and all the amount Oligon associate, you know, Yesha, and the Dansuman, and Obeba, Obanso, Uncle, Bedrusis here, and the Boku on. Why do you Yana? Say, Nakamana Okano. Oh, and that same be a winner, Mitchell say, and yet winning Abanisa, and you know, Obeko, Nungua, Odunungua, Omba. Oba obekosa enchina ye hwehwe mu na ye hu se ebe paracetamol okwasi acha wo tia owo why okwasi acha wo tia wa debi onye sana meche okwasi acha wo tia wa why okay akwabi free obi now say hello. Kwasini no say there be onya kwasi o alaji. Also sorry, wrong number. No so nya wrong why lucky kra. Yeah you be say medie bi am de bo man for say what the 1,000 Ghana cedis ba na mama o 10,000. Say on for 10 million bra. No me 100 million. No say sa alaji. Yo me da say. Na say there e munye ntin kampa cho say 10 million no every 100 million efa 90 no asande me also we kosia papa boa kosia we jimi papa no so na ya tim ni dia alaji o se me fa 10 million ba je 100 million me se ti film na fa me 90 million na bra na we so ade si wa omo enim no de ano mo dra man for pa but one say yes I bet ya obenya nipa wa at man wa yado that me na nenye I was for sompa na yedro no said ye ne da no enne ye de mu bedi nkombo ye futu sem no ye de bebrem na enne ensem wo ho asemi beto ha se maami bi echemu a kire abadwafo ne atie for se ni kunu abusua ma na asase
na aja oka se oni sika betu so nsa enti wofa aka hwie ne boase na okoka se ne wofa se ofa de abani o aja mi kunu nkrofo masase na ensa metu egu so na de bibi ni me ho enti wofa boa me no so ani se ne ade be fie na wofa fe sika betu aso nsa chese aye ma mere dia afedi enkoti apapa ya asase ye wo twa anwe egu asase so adai o se hwe nya wo nsa no na betu ma wo hwe metoy plot no matter offer don't do that offer say don't do that offer don't do that me offer say nyesa na obaye mamani abre offer enyesa ada na offer yesa kiri sumpa na 3.1 Asem Mmpe Nipa dwuma die so Santana mpanifo kan Satan no mo kan so na me yere kasa asem ni na baby ai Satan asem ya wo so no papa de firi boase aba abekana asem ebinom ni parodo no ase da bi papa no kana sichi na opeso ye no wo fa ase no ene dan sitrodo frebusuani mu aba ene sebusuani kasa wia ene ebenim she say papa no ode asase ne mama mi no wa firi mu ama obi adi na de odi ade na firi mu ama say be ma fre na sare ono odi ade ene wo ba studio ha sei na oyu si da wansane sia ni hunu de owi abewa nkuruma enti obi a nyekum mo ana obi sai asisai oboase man ne wo fa ase no asisai no ene ayi akwato yare na didi obi si medamase enu achi asem sa krom ho nya asem ketwa kora asem checheche pa na ansa na mo mayitu ye hofo na yenkwayanim ene afutuo no asem American tietie an say pawde krobi de pawde hwe oba na bema wutie me abrante anasa baba wa ene me ka kire wo se asantefo o kasa bi se ewo me ene wo yei ense ewo me no na wano akatum ewo yei na wo se anwene se wonu so babo wa eye me nka se wonu abo wa nye nanso wodi ye wodi wodi o wodi eye wodi etim fan woni nto adam na naso onipa di hwamo pa Asem se obabu wo a ada na naso obabu agese okofo mpa ama no gese na yiri di wo yiri nya gese ne ma edi wo manya me na me ka kire wo ebisati a wote wo se wunu ana abusuani bi emebo wo no a kire se wunya nsa kakra wo no wonye enka ne de wo mfa niwu so Asem me da obi di nipa kwankwaso mu o me da oni pass machine na jama hwene ni mu edi nipa kwankwaso mu pa edi bo humodin sa kurei ewo ufi tachiman wo besena kosunwa no wo fa kira akosunwa no kuro wo ekwam ho bo humodin na nipa otu kuredi no wo yade pa ai wodi wani ato obi so se oni di mebi mfirinto na fadi na se bi anka wodi wani ato so se odidi na bi ka wakofa na se bi anka oni pedi hwambo da wuhia ne mo pa no edan na niam abaye nwunu ngran enti eyese wankasa obedan wo ho na wadi wo ho so e wa brabo mu
sɛ obi ɛhyɛ so no ɛsere yare wuo sɛ obi ɛbɛhyɛ so no ɛnhyɛ so yɛ o slavery enkoasom pa obi se obeto amwadi a ɛyɛ sɛ wunua boa o menka sɛ obi wunua boa wa manye o ɛne de ɛyɛ na kira sɛm aseme wo kire no ɛne na ɛden enka yɛ ne mpoatwere ɔno ankasa nka na yire bɛka o wɔhyɛ me kuna ne makura bɛka fi sɛ maame no wɔne ne mba de adi nkɔmmɔ eti abusua pɛ wo deɛ yire wo basɛm paa na pɛ wo deɛ na wɔme ne wɔyɛ no ɛnsonso yɛ dɛm ɛyɛ sɛ wobɛnya patampa bi edutra atum ademu ma wasom adwo sense yesi abrosa ma wo nanso enkaye onyame hu nipa mɔbɔ na odasani bie beye yi a kono anya de kuma bi na sɛ wode wani tu nipa so a eye hwamodie kese wo wutie me anwumre no ana wo hwe me Facebook ana YouTube no wo de me ba ya dwene sɛ asema mekan wo nhia bia ebia beduru sɛ obeworo no wa hia bi ya pa onyame hu yamobɔ na medan obi yenkoasom anyansafo ntie de meka yi misi ha tia mo pi ayame modofo pa Mmrantehene yebo afari ketacha obema so akodi enyankoasom emom etnase ama obi atwa bia mama didie hey ohwe a wawi ja okay omono toka tu sade nana me da se nana yancha ya tifo ene ya hwefo mo bebe nanso asema ode abanana no den na asem we de me gidi esi obi afie mu no de ye kan wo mo me mre obi esi ho egususi na wo kan se bi na me de se mo bi enwen sesebe obi hwe wa nya no wasem na ye ka obi hwe wa ye pa obi hwe wa ye na katachaw anasem na de ba awe ho je se ne no akokai obi nsem bi kokai obi nsem bi pa o enumrei ya asem we no ya na nipa bebe ye pon se ya na wutie call na e ba ne messages na ya na nipa bebe adwen se kensem we kura nke ye ne saa na de apon a nanso obi so wasem a e hand pa se so de ba iti ya na telefone fanche na de be ka bia na isakura na fatoem kata chawo sa sante wo kasa bi se so nwa ba na wo ka e se ne mai dai enyini esusha so nwa ba na wo ka pa na ne mesusha duro bra odi sika man ba se photo cement fire da no na bu bebre wa na enasema odi abai panifo sa ka sembi se sabi obi babo amwa jaw na agu ho de ntese de wa na we no wo hwa sa kasa we no megidie se Ghana nko na sa topic wo so ko other countries na menyi ni se obi bua obi o de kai nanum ye ne Ghana ha de sabi sa de ne wa entina kwadwofo su bo no se hye ho den e wo kwan bi so eye se wunwa bi bua wa esi ba bi a enam se sanke kan we wo ha itimi ma rewo e hye so no nti kata so ade ya pa ne se obi du be si ba bi ne wo san de kai wanum ena nipa no wa mo akora nkeye enu nti na ye gina fidie so aka se sebe
nipa hyɛ ho den ɛwɔ kwan bi so ewom ebi mo sisi fie a 7 preduas a ɔmo nuanom na tete mu na emom yɛ ka hyɛ wadwen mu sɛ fie ne wuti mu a bɔmɔden na hyɛ ho den na nso pɛ wo den na daakye asɛm na yɛ ka ne saa mmerɛ yi o ampa unua bi adwuma wɔde watena no emom akatua ɔde obetua wo no yɛn kasa fa nsa kɔbɔ ne sika na fa kɔ bie wo deɛ na emom sika kakra ɔde bɛmɛ mfa nkɔwe akɔmfɛm boaboa no na nso nya wo deɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ akatakyɛw wotumi mfa ma wo ma ɛnɛ yɛ kan obi te ne nua fie na dwen nyinaa ne sɛ daakye bia wɔ ni wa ne nua no ɛbɛyi dan ne bi ama ne mma uu abɛtɛ hɔ hwɛ uu a yɛ abɛtɛ hɔ anode uu akyi akatakyɛw sɛ ɔsɛ obi kraman bi asɛm bi a kaa bi ɛyɛ adwuma firi ayi akɔ ayi nkuro bi so nam faboɔ ntɛm ɛkɔ nkuro na watwerɛ kyerɛ saa ho wu akyi Land Rover bi saa da biara mehu ane m'ani agye saa ɛna deɛ wasi ne fie koraa na ɔno a sɛbi wansi ɛdan na nsi abusua asase so na ɔno akwagye na asase koraa na sɛbi wanya ne baabi kɔ no ɛnɛ hwɛ ne nua a ɔde ne kɔdii n'adeɛ ne sowa bi a wɔte hɔ ɛnɛ hwɛ deɛ wɔreyɛ owufoɔ ne mma ɛno ti na yɛka saa asɛm ɛhyɛ obi adwene mu sampa unua betimi ahwɛ wo unua betimi de watu kwan obetimi abia adwuma emmom obi bɛbo amogya wo nan de katakyɛw wa ogya wo nan a correct for 3 points so for brem the job mam dase pewo de asem na wadawruma wodi abai na pewo so de oso no mama kai mikro bia sponsor mechia mo hwe pa pode I pewo de no etwa sponsor yeah so what tepa side good na eno no mu fresh so mo hwe pa yo na me hira wo na adwuma pa wo that's it kete chobe made nipa no bibinti no to kuro ni sa no okay bibinti pewo de ko bia wona se chesempenifo dwini ekọ akiri se de na wo ka se kane no na ke ni niema wo so but o papa wo se wo fatimi tena se cheke ade bi mani se so na me wura fi wo kakra yo so se ne papa so wanko school da sa na so timi class ni esi so ase pani bitimi kira se awia wei ebe to hadma ye no miensa na ye no miensa pe wo de na na nyame hira on fat ase bi wona ka wo ti akira wo timu se yes modu abranti bi de ne to ne brother bi so no wa buchiri ana okachen se onkosi fie ma no na odi skiri nyina be hye ne nsa abranti asi fie wie kama na wo hye ne se oba be fande na kwa buchiri odi ne echina enne echabranti nya hwie o one man is kaso van to ka don fanya dwo onya hwie be ko be kwa buchiri odi ne to de ne brother ne wo so ekọ wi eche ne brother ne ban no odi bruni efra buchiri edina bagana eso okachen se ontimi ne ni nwane ntina because woni wa ahwa na broni no anase be ma na sinechi etu otu ni nwane ya na satam otu no ana ne kura nyame anim ni be ma wo bobra wia hwe obetu uso wanso na obetu ene na na kasa wadawroma yesre pawudie enya se ye forso wo ba wo pawudie bebo wo ankasa odachi ana se wonim so na se wode woni kokoto panyi bi na kai wo se wonim na de woni koto ma me efufuo so wa abekoda papa na wo si ho we ona de afa wa dano dokro si kenke wa dano e ba fofo de ye kesi ro Omo jesu ya hu sa ampo papa so ya besre ya bia wode afa no ya ase on fam fa aja permit akonyam ti aja ka da samba ya besre agufem body azama ba efutuo ana ye nyina ye ka so we are brand na we say titru pa ye youth no youth there usisuwa ese o program pepepepe because we need that so one eye rade the to should be eye dwumaden a obeye e de abo wo dache e bia na nyame wanku ntem na unisika
wo so wo ha dan wo de wani ato wo fa bi so wo fa wo ye wo hene kase obetwa asase de ama ho opanyini se nanane film na se wantwa bi anya wo la ma ho se de na che bota forest ye kon wo ya owura ba hu wo de wo nsa ba gu ti ne wo so enu ti e be sere se bo ho so na pe wo de na wo pe wo de a yanka se fa wo de no bra ababa obi o si so ko school na ne nyansa nyina gu ntiri no kopa adwuma wo nya no na de wo ekura me ha me ho me kopa adwuma ne yesi anya idia ade na me amin kreti bibi na menye no no abobo show me kakese no koto leda ana wo yesre person no wahye na se kama no da to e de home use sa ene obi shop kese oyoba enso no ko school through university ko betim de ne hoto school so anase bia de wo so na so anye sa oye adwuma ene wono aka set machine pm yenu miensa ona ekwo nanim no ntina correct kuro bi de pewde a onipa be so fa hoto se wo so pewde na ebesi wo nanam daase correct for 3 points so hene kede cho be ma me pa cho me daase na wasamo a wakan ene obi ti efia na se odane dan mu a oti ni suo efi se wasamo a wokan yakokan ne yaw ne niema bi a wanhwehwe ne yie eniema bi a wode nani to so se woni pa betimi aya aboa na wodi ni hwamonte no ena ama na blabo no agigya ayebasa ye kan so no wasi ne mpanyin fie so a wontimi nye adwumaden a mabunu anase babunu betimi ayente no woka no woti ni so wa ye nka ne sei ene obehu be ma bi wadru na basiri wabremu obehu se ye nananom anase ye papa no omutie yem ye omu ye adwuma e bia nka mefa ne se nka mabunu ne na wo mo ye bi wo ho blog sutwa eni ade be de ko enye won mo funsuo obi wo ho anacha sa blabo no ena ania moniti ena amfa ba bi ya ma na so obi nso wo ho a wonya opportunity anase wonya akwanya bia na ne mabunu bremu no enko betimi aye bibia ma na si ne dachi ye na so no wode nani ekotu ni paso e se de Jeremiah 17 verses 5 no e ka ye no wo se wadumi woni kula wode woni pa aye nani da so enu nti se the Bible ka ye no se ye tena se na ya dwene na ya plane anase ya hyehye ye niema ne ya blabo ye a ne ya amfa ye ni ankwankoto woni paso a said the Bible kan ye no men kan na mom no enhira e na be ye chefa said the Bible na kan nti no we eye futu ekoma dasa si nyina ye nsom enkankan ne mabunu no enfo ani nto se me ma me wo abrochire me papa wo abrochire e bia me nua bi wo ho nti no baba befa me ye ka se obi wo ho wo abrochire nso no wan hwe ye na ba mo wo de nsato no so eno nso se wan hwe ye nso so bia wo bakra no ya notice so mna so anase enko achichi man no obenya nkwanhia se wo wa ajapade wo ho se woni ajapade o so worry ya na so fa girlfriend bi wo ho na ajapade nyina be hu sa akwa akodi man friendfo bi nsam eti e ka chi obi ase na se wasi so wo yo babunu wo bobla enfa ho ne ba bi a wo no susu fo woni tu nipa so ne nipa betimi adu hwamo wa ma wankasa no wabasa emunya dumfa maw mo abasa munya de na ye adwumaden said ye be ya dache no wa blabo ne besiw ye ama wunchi man so ababede ho mfa so ka cho be man pa cho me da si mesme da wase obi ni nua wa bro tenti wo so wanya adwuma bi ya gana ha wote ho this year next year this year na me be ko so ene ma opa ni je nhwe so ye bu kwa no wo ka ho me ko mi krom this year me ko next year sa ne koko na so atom no wa je nhwe so ye bu kwa no wo ho ko ye bi ananka abasa enti me be ko de oh me bra so ba be fame next year no next year next month ye adwuman ade ye beti mo kokora ye adwuma sha na adwuma na wo ye no anya hwe kora no o ye diskan be ma wo yire enti mesre e ma no se wukunu nkuna se mi kunu no ye biribi na enya ye nia ye dia kata chawo ni se esa twafa sabe ye nuanu ma omu nyinsan na omayi ato agu adu time a afa wo pe ba wanyini ene ye se obi ensumo obi ba ye ensumo obi ensumo obi ba ene okokuma se ye fiefie mu a nipa na nyese no wo nwo na wo ena ono nyankopon ma ni bi no ebia na nyankopon ne chance ne ye 1 na 2 oh omo se maka se mu ya kire wo se awo sika sa
ɛna awo ɛne sika ɛna me refi baako onipa bi wɔ hɔ a o chance yɛ just one awale ana awale ka wana aware obi wo chance yɛ just one sɛ wo bodwe na sɛ bɛma ni gya wa wade a wo de mo ya sɛ ya wo de ayi mountains hɔ kɔ ewura wo hɔ nyina wi bu yam kɔ tena mo pa na srɛ no a ɛwɔ mo pa no akiri hɔ no no wi ni nyina bu yam kwa enye yie efisɛ wo wɔ one chance ɛna wa waste no hwɛ sister bi ka kyerɛ me sɛ ɔkɔ US ankyɛ kora no nyinsan yɛ na ɔsɛ da bi menya adwuma mɛsɛ no na ne namfo no ka na ne maame ɛfrɛ no akuya mesrɛw ɛnsɛ nyinsan no enti delay saa na do 7 months na ɔsɛ da bi obu nkonta in fact wɔwɔ ɛbɛha no enti bɛkɔ akɔyi America for liberalize abortion ɔmo utime yɛ abortion ya kyerɛ sɛ asɛm bia ma ho yɛ mɛkyɛw nyɛ wore but okoye no doctors ne kyerɛ omo free no ade no aye full human being nti ma me we de mmara makɔ ade bɛte ntimi nyi ɔso ɔbɛtene fie su wɔse bɛ na ɔtwe mienu no ɔda susu ɔwɔ dwuma mu a wɔsu ɔbɛ fie a wɔsu nyame nta de wɔkɔ wa enta mienu maya mienu drink wɔne me kasa yɛ na kyɛ bɛ 2-3 years ni wɔsɛ sable na maya na nya 23 years enti ne minim so nam 25-26 years wɔsɛ wawo biem kata cho hwe besi ne enti ne ɔkyerɛ sɛ ntaafo no ɔmsɛ ma wɔsɛ baako yɛ medical doctor owurade baako so hold a post to face so pa ɔsɛ ma tenase ɛnyɛ adwuma allowance ya je keke kura bitima hwe ɔsɛ Mmrantehene metifie nyɛ adwuma bia medidi pɛkyɛ okoyi omugu yankasa me kɔtena we nkyɛ a makɔtena we nkyɛ saa ɔmo high flat amame Sompa sabu kye de wo flat sɛ wo fie yɛsɛ obi ato fie wo bridge a flat wo nyɛ bia abridge da yɛ to 120 is ɛdan ɛtimu flat eti abusuafo ne aye kan ne se wo de wo de beda mase yenkɔ homa no so 10 number is 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 so ya no asivu musumpa na ayefe medamase obi aba homa no so long time mama yenkɔ no wa hello Mmrantehene ya dia na o Mami Diboni Mami Dibo na tikro mu te sai na mi adumboko kwada ni nyina na nam ho kama na obia na nam ho pa apemfo ro hu bi o ma nyanyam no me hu bi bebri bi kura ba ba ta Jesus ya ayo tikro no ohene yere TNT oso otia why yo me jene ya ko hwe no Martin me do number be ma no ba yo yankoi da was yo na fitu a o de mai me kura me say ohene yere ase wonni me na tia no hu se ni su ni ra ho papa kafra amen te obeje di se the many to nipa bi so if you did what one is and come in yam you might so nipa into the clan because with the many to almost wait in one na mistake asema waka na me ra kafra and then as a woman any way and so you won't difference won't emotion papa number chama from ibedi nkomo medase fabi he frigi boy Martin okay mam say what tepa mam say what you know mama I know man nyina machia mo hello Mmrantehene yes on you
with the teacher new at that moonlight. Ayo. Nanti and media, what the Asamaba. Mo. Now, if you ask the moon, say, what you want, my Nimbre will do my way. Mo. Let him be an overshadow what they say, who do what to my dinner. Now, what would you only do about it? And only a young yet, can you ready be a my dear? Minimum be an on city. Tell of the Bemebutia. Long like no city, and also a year woman. And to a decaying my woman. When you are not to a module money to say, I know my back. Where dodge? And yes, I will hear who saw any better word, man. I'll tell you. Medase pa. Okay. Over from us. Hello. Hello. My radio don't come from. Good evening. Your friend, Sister Rita. Make a traffic on a wood, master. Come on. Tell me how I can do one much higher myself. Yeah. Yeah. Maybe I'm better before I'm animated. Nah, maybe next man. That could crane or by my dear on farm family. It's the criminal mountain, man, and I said, the poetry. And the lady, you know, a boy with some more stay, let all go, my old friend, Mr. David, friend. Must stay one part, Mr. There was a couple of the or better, I can't say, you know, no man find friend, no man, or that not woman and a lie. That was it. That was a pa. Hello. Hello. Yes, sir, boss. Auntie Mago. Yeah, Diana. No, but we have a call there. Yaminti Boko. We call community, Mamponte. Yeah, Kwakukasa. Oh, Mantia, you made it on some hour cano. A good year. Now, Papa, Binya, stroke kata. Now, the Nimiam Baba Aqua, or San Conosuka, Nema, Mona, Siam Papano, a Tiapon. You live a papa no, say, why the up to what it was area went to me and to us on I, then a ban. To me, I'm banner after you. Alcoton, brought no crab bra, Nema, many game, Palano. So when you know when it's also a weird dodge. So, young, who has simple. If you are saying, say, oh, Bob Brand as well, say. Also, one cast out the with the two on a data. One who says what my bread and Yabina, it would be the party and the Dudoka branch and so. That was a pa. God bless you. Hello. Hello. Yeah, Master. I got my door. Yeah, you're my radio no come from cry. The fact that you should catch you some passer will be Mmrantehene. They are called the two. You will be on Casa from you. I come suffer watching you. I suffer watching. Hey, what's your moi? What does you do? Some other baby, what are some concern about? Are you? Maybe the comparison, I never be now that master what you like. That's it. That's it. One some emotion. Yeah, so the question to actually baby, and I said to enough for an airport. Mo, yo. I maybe some baby, not when it's really passed. Bible Kaka said, when it's passed, and I didn't have Mo, say, one which a communina, we are permanent pretty person. Mo, one crashing in a Juma, or when a Juma here, Mo, a Juma may be here, a Juma no way, a Juma no Bibia, Bibia, Juma no Abrabo. Yo, better was it. Suffer watching a miss pa. Hello. I go the way. Yay, a hoodie. Come on. The care with your voice, your voice, I was your phone in a so. I know I hey, yeah. Now, weekend, yeah, what about with the minister so? Oh, I would you also have a better no 10 million. I'm having calculations. Yeah, I'm not going to call you.
What do you have more? I will read in Yankopon. Aye. Or the Obeka. Share. We are a COVID, no. COVID nearby, no. COVID, said yes, you had drink for. Now, that is as bad as you. There. I don't do anything with you. Are you? And your class where you were from? Of our home way. It is boom, sir. Okay, hello. Hello. Oh, friend, no, I know the radio, no, and I want to call for you. Good evening. 1 year. Never just from Amidu. Amidu. And Catholic Kunsu Cocotesia. Kunsu Cocotesia, me pass a Cocotesia, and a Kunsu Cocotesia. Okay, young quay. And you made the work as some Yamishamu. Mo. Nipa, the other hotel Nipasoa. I have baby. The maybe. But the water so my country Muslims and the many so many so. The last day I never call say and minister me to come because I must say that people see me being anyway. I said, depend on why I don't know, Mamma. I catch them saying, to meet myself for catching crab up marshal. And I'm catching and say, and you have a young poor man continue. And to meet my Bibiana. And I'm a buy. The banner, Jamison, the father, Bonnie Seaman, Maniso. And say the party, we don't wish to be business. I don't do it. Hello. Hello, Papa. Yes, sir. We go national name. You are adapting for Papa. Oh, yeah, quite. So far, mommy, why? Yo. Me Papa, no. Yo. Now, Mmrantehene Yakupon Salamu. This is some party, Mama. I can't in the bay. Buy a photo sem now, would be my no. Na that was in a yo, see you. Say, fine, Juma. Mo, dear, Papa. The many to me blaswa. Because assembly, Abiami was saying, me dog quiet, now quiet, going out back on dog. Mission, Juma, no see. Who told one in my own back? Said you. Scan my shop amount. Now, Papa, me here, man, and I'm missing say, Buka, one city at 2 city, Namibia, 2. Unless we have my yak container, me more me Brahman, you, my baby, Fenamako Bonam, and say, I can attend no like a baby or the Baba Namibia container, Namibia package, Macatra. Because in a barrier, JHS or the court says, it may be a maybe wow. I can be many to Nisua, Nama Fabia. Send lady I can be Sakra, I had done a cocra, Edia can I see him. If you tell Odiano, Papa, Madame Wasipa, hello. Sir, Odanena, 88. K. Adu. Or the Honswa, 88. K. Adu. I know Gina Honswa, 88. Yeah. And yet, Nana Muna or some panel. Mo. Nana Vajasun Janka, nobody. And come on, so yes, to Dimu. And I'm a bar at Quedi Wakodi. I consider you are. You are. Yeah. Obaya, you are, no. Yeah, you are Codia. Codia, you can say more with your boom. That where there, Buamina, young court 21st clinic, na young French Rama or Mamma Wai. Yo. I ran overseas, no cremo. Iki wadia my yamana so many p. Arabia how bia no Mr. Mumfo in chair 21st clinic. Now on Shamakama. And for 1 year and 2, I think we did the Chevy Hunkunayo. Ah, you. With the Chevy Hunkunay, papa. The wood when it to the pounds to be bra, to be do Rambo. A do the Baya and can't tell you. And I know for a butchery, you know, a butcher, Baba family, a butcher, son, and a bin my year, a conform a date to you. That's a bin movie to call, thank God, said you won't pay you maybe, you know. Oh, yeah, Baba from Mako Butcher, Baba from Mako Butchery, he said, I bin my donkeys. 80 Miss Ramo, we are soon friend in 20 past, and you're from my bra. Oh, you don't go so bra, Yamina Babuam walk on your papa.
Emrantehene, when you say Ethiopia, is that all? But that TV so live. I'm here. Me that's it. Okay. Omampanyi Kwame Nkrumah eka asem we. Was say it is not her madness that ennobles him, but what he's doing there. Sir, was it any nipa wo na bi di hu is way titiru na o made a wo ye ho. Okura wunu na wani dance wo abrochire ho no. Say won so wo bere. Me catch her ye mfoni bi kire. Oyo, was so frefo bi aba mindele mi wi amelande. Hello. Yeah. Majo. Yeah, yo. Majo ya de sibozu. Le o chama majo sa de oni me ya kai. You can say sibozu. Sibozu. Majo ai. Confetek wo. Majo. Ante mi na so wo. Abina ni kuna dan funu ayi. Ayama ayire. Yeah. That's it. Not the since then. You are the money you can have. Na uka we for a wolf. Yanu ni yana mpate ka beframe ya ya for mom. Okay. Ade ebrofo. We for mko kwesiya mko bi no. Omo kambrofo bi e wa bluchire ho. Sa o pasi kalori ya mu ni a. Oh, Kalo. Come baby, a man for New Year now, so mudo who pa. Kalo no say you so pass. With you. Okay, and yeah, Madrus was so there. Now, me chia me nua ya boa wanyinam so. Nyinam so as if for me chia munyina. Okay. I was for mama yemfazia. Na said na make no. Was say it is not where man is that a noble sim, but what he's doing there. Nedi nipa wo the meeting who's way titiru. Emade a wo ye ho. Obi se me bra won kan. Make a cry what do be continent. As a me bra won kan. Nedi nipa wo na meeting who's way titiru. Emuma ade a wo ye nkran ho. Ade a wo ye bruchire ho. Obi yimfoni be kire me. Otwa no US and what this Sunday. Yani ya bibifu bi omo abogye funuma na buromu no ye gujeri mu na ye de abaye kusekusa wo se hwe aye won sesini abraba ye won sesini na ye ne maama tifia na ni da no so abroche no omo e ho no nye obia na di betimi di bibia ba wo ente mo nsa no so pa nye obia na betimi di bibia ba ente yire wo sinkete na ye dwuma na pewo de na ebeboa pa abusafo o message ade ba right time pa o yo right time na aba ne enei sa kasa me brade wo me brabe famako atwamo hwe so hwe yare we ye ba ye no ama obi kura betima ye kura no de akosha yare nsu ni sister oni nua yo oni abusua bia on ka we kura na ena covid nti amaje say ensu bi nsu a se be kwa ne nkoye no de akoshe no ti sa a message ade ba de e message about right time yo because by this time no sa me maame wa brochire me bra wa brochire wa sifie me kwa akotrem ne atwamo yo wa nyere ho aboa covid na ba no yire no makra be kwa akotrem na wuwu achi no o ma no bete kwaw na baba wa bi wo ho a o se me papa ye wodi midin oba be fama kwa abrochire e na me de no wa ye ne se me ye single enti wadu na wale mfie so nti no obi ba be wa ne krampa because of say ne papa na hye ne bo se oba be fa no o ware a say wakwaye married woman nti no enya ade a obetimi etu kwan no eno nti wo se me nwale me try me papa na ma na ba fa me enne watena sia ebo abrewa anti enne ba ni pa bi nso so ani ba wo mo ho so enti na ketacho be ma de ebo so se ma wani mra wo ho so fa wani ntu nipa so enipa be di uhwamo me da wase pa and saka signal say straight to TV kama pa na bibia atotoye aki and the signal no buy aki me TV no why we abomoden wa please be enye complete what be edem kama na asem ba kwa o kan ya ipusu no
or sit na yire na ya wo monetary money anadwoma no e no na pusu na de achi ya ba say sana makan yo na akia beka say ampase de aboneti money I say so makan okay pe no ho asem ya ka so ba bo be mati money anadwoma na kire say and say empa so aple no o plan na do so apete ne ho o plan no apete ne ho so one monetary money dia any o plan na wo so ni mu ano no so ada ne ka say bi o kire wo ho uni ajai me de kire hiya ni nko an ye me na mka kire ho na mate na adu no say me no na de bo matimodin say sweetie ne sweetie me kwai hwe oh de atoda bia na ehia bo anaja ehia to o me say atoda bia anaja ehia to me say e mani timi piri ye timi che me ma hwe madam bisi ha men ko bio wo omrasa mo aye wia obi abeko no fie but na ye ko TV so no YouTube abrochi phone kan no omo enko TV so ni bi omo nhwe bi na emom YouTube no e de Sompa TV e de abama wonum so mo nyina wotwi enye kirada na omo ko Sompa TV e wo YouTube no munko Facebook no aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and also Sompa TV Ghana wo wi amesro eya like subscribe na sa share fama wunua ne ensem na aba ne nyina futu nsem ne nyina no wo mokọ ho a ombenya bie tie nka echi kola no eno nti yankomre pem no gatachaw ye bekomu ya dom so kode a kira manfo mpachaw me da ase mesome da wase pa na ye du TV sui na bede adwatonde ba ko aja moseme nkon wanwan matimo kasa pa mo se men kon wan amate ase pa enti mama ye nsase ewo Dr. Mensa Heba Clinic kotwi oni Guinness de poli ne di hwani mu abusuafo me pese onipa dasani bi awutie me bi anya gidie se enne ma bibidro ye no esoso duma bibidro die no me so mabon sam na adawo enkeke kansem hunu bi engu asum se bidro ensa ya de we de ne yare ba ne de be ka kire se onyankopon ye wadom na atoto mu akodu kotwi abonten so na enne no abibidro no ne fa bi no akane nananom no na ye fi wani ase na ya hwe enne de nimdie na aba no machines de be free was scan ultrasound scan machines ene lab machines ene infidie ene stethoscope nyina herbal doctors ne wo bi the sign doctor kom no so bi sen kom what the hwe niema enti afidie ne beka no kora che ne se yade we na ayewo na no kwasem ni Dr. Mensa ye kana semi ono an the friend Dr. Wonder no abibiduro mu ena wonya edin Dr. Wonder Bruni Fita ene hunu se yade kan no ya wa bibiduro asade yade no na akire se doctor ne ho na duro so enwanwa pa abusuan be kase mbobo yade dina channel pakura na meda so bobo yade hodo a Dr. Wonder wasano doso na ni nyina ne sabosma kotre na ne adaka mu ade koho na kwaje wa yare sa abasobo de bebiri abasobo bebiri atedie bebiri mekura atedia ma fa Dr. Mensa ensa so anya no abiri bi otabiri odwamu wose de wo kire ne honom no ene odi odwa ya brem ne yade ekwe na mese wo na wo kire no ntimi de bro wi na men kwada e odwa bo ho masa na odwa na da be ni be ku na mse hwe ba bia medre mu afa no mo kura mu hunu akiri sia fe de anopa bi ba odwa na te na mse hwe wate me de no ko da ko wi ma de kama ngwa I was for 10 branches. No money does so. Never walk and movie. I've went into the puzzle. No money does so. Oh, Kunwa. Said you will be my head. I could feel after you. Match them up. Aye, where dodge. Number de croro.
nti hoso so ye afo ni tu nipa so nipa di hwamo ni bia no abusuafo o kotwi Dr. Mensa Jansi udu nkwanta so ha ubisa omo won nkwanta so ye adwuma no bia ba kire efie honom ni fie no de start ye me say ase board ruma na ne konwa nyina ya jama 11 konwa de ma manfo no na ono aka nanum o se da ye ko ye nipa ba ho pa na ye 6 tole bia kwotena ho nipa ma ade tie kwotena ho nipa ma na last me ko 23 private cars and then ho nya sem ketwa Dr. Wonder senkwa o won kran wo kaso akofodua takrade takwa sunwai sahwidwina se dunko no fe na goso samia me nyina okwa won sabaka number no 0245 958 768 0245 958 768 and a 0271 173 551 0271 173 551 Ochina bonsuonyunu na ko Dr. Mensa Heba Clinic no dia bibidro be ye wonders ama ho ato from thousands and thousands and thousands and ho ato go and join them and ten. Okay. Mami odi Asem Mmpe da yes ne wofa wagunu katwo ene sei na ye ni kunu fiefo ni kunu abusua maane plot seja osompa odi asom efiofo ntino on fa plot no na aja on pe pribu bi nsi so da nkwa ama ne manya baabi ada sika odi betu nsa no na eden enti mami bo kridi epe bo asika sika ekobo no wofa mane yeso wofa de abani o akwanya na beto ho na nso wofa bede ne hene ne wofa yi eba betu asase ne so nsa mami ni nkuro no betu asase ne so nsa na asase ne da ho afede papa ya na wode anwia beguso na wo twa blocks eguso a se me wofa aja na de hye papa yi guapim guabrane a mami ne dia tete hono a ko ye adwuma no boka kura mami ne wo che ne ton no ana ne mani bia ntia ofa jamami ko ko to dwen ma no wo bompa ye ma no wofa fa aya de wofa semani munyam nti wono kura fa blocks ni be se dampo ba ku bi afedi on kotin a ofa se hwe ebi o wo ba bo ase no wo so o mo tran asase no na se meto a enti me ba no to na mbeto yo nyansa na mbetu ye hwe wofa de o yere nye me wofa se wo so de o yere nye saa na se me kire ba hwe ye ni mu panyini na ba ha one mami abebo nkro fenchim ogina sasa ase no me de wa mefrem se me betu nsa o wo ba no wo se ye ton asase na mbeto mama se de bi wo fa man ka ne sa o fa me be kan se ye de asase na cheme na nsa mi tuo na eden Sompana 3.1 ya sem okay panyina no a ofre ma me se o magi asase no tu so nsa no wo ye onya ne ba bi ko de odi ade so ko de odi ade a otoso minu ena ye nsaka no yewura ye mo akwaba ye ja atsai ba choe pa chawo de sai ye frame ko asale yo ajasare ye ti ni na sa ajasare be ma wada roma ma me oba wade wo fie ho woni e ba choe yo me sraw na wahwe Israel nyankopon nim asme be bisa we kanokore papa ni ha emfa ne se papa ni henti enne ye ma me nkasem bia enne wo a wonu mu asem ena ye je ni ye gina so nkwankwa no ba no mo se ono de oye abema abeto nya abema wa boyire de okore nim kakra enti abusuafo papa yi ene ye betie ne no mu asem na ye hunu se maame
ne wo fare beto asase no ana abusuam de asase maame ena ne wo fare beboa no etu nse gu so ne ehunu ye gina bia agya sare be ma ekwa mu ada ho ba cho de tie ne se maame oba wale fi oni kunu de agya ko bu ache yo what you say wo firim yo ndi awale gya ye ba o muntem ndi papa ne ma esole se one papa ne gya awale de a asase na omoteso no ye ya busua na de ma oni ni kunu Sompana yi 3.1 omoje asase no we no nyina what bi what in wasum ndi esi omi amanim good de esi wanim pa na pese wo kan ndi eba sa no a yekoshi aye no ena papa no edi to ne ma nanim se no kure se akwanya beda ho se ometu insana omomaje asase no na wonde oni bi enti no na wonya enti maami ene ko ne wofa ho ekobo ne wofa amane yese de abeni enti ne wofa ne bai ema omukokutu etrin senti ono papa ne de onya nwu mama nso ma wonka ho enya ne dia ejabo ache wo ware wo bayi ai na maami ne wofa ene beye sa amamri nti wo ne eye wo dia ena ema ne ti ase na ejabo ache nso di wu firi mu ekoe timi wo fa ne na minim da me de na aka maami ne wa asase so aye de o duadua ne ma oteso a timi na nse me wono ma na me wo fa frame se me mesin koje allocation emre no yeso yo fa panyini pa o kiwu ahaya ana wa emre enti ono sign ayi ana we no hotel na so na ye sign for na maami wo fa eso we pa allocation nti wo the people na maami na oso agene nsa timi nkoji allocation ni mra timi koji allocation ni ba ya chiri no na papa ni frame se osreme a yesi allocation no na mefa allocation no ma no na wo the bank bika omo ha no de ma mi ko huna ase unu na onfa nkoma bank fo no na ne honton na bank fo ne ha no tinanu siye no na me ka kire ne se Sompana yi 3.1 na se asase no mati bibi se one maame no na obetu insa na ne maame ne dia na wodi asase ni nyina ekotu aka no maame no ebe de na wo se ne no wo fa ase asem timi fa pipa ne ma na msi ne pipa ne me so do me ye contractor me ye sub contract ye wood india na minita me ye covet ne yimu se minita mti wonya abutre timi bai na mbebo mo fa ma ne bo ma me ya ma ne na ye to ye nsafre ne wo fa tino wo fa ne bai na ye ka asem na no wo fa ne se Sompana yi 3.1 obema maami asase bi na asem bi ad na asem ako enti omkotena ase one maami kususu ende na mini ho ene oso obema maami na asase no piemienu pe enti wono maami agitum na maami ne bebo mama ne enti wose papa ne nye pipa emfamra enti na mo ba bi na maami ne frɛ me se papa ne pipa na ba minima de ba me ko ye no na mo bi kan pipa na maami ti me kan wi am ka je papa nse e da na ye dia asase 3.1 emu bi wo dia asase mienu ma obi a ese wo se ote ekwan a wo de ebewura efie nim sikan why wo se pipa ni wo twere se me ma na plot measurement sei na uji se pipa we nyina na wo de akoton asase wo so ama ni pie mienu na wo ton animu ni wi a maami ne ba fan na wakɔ ni fie ndi pipa na me san a me maami ne san a enye yi ndi ko ye mo mo preso ama o mo san akɔ enti mo no na ye bɔ no papa ndi ato ye bɔ no papa ndi ato Sompana yi 3.1 asɛm no be di ha to flame mpre bebre sɛ ma afa ni pipa ama na on the pipa ne bai the pipa no so no kwasɛm wɔ na ni dini wɔ so omode ode saipna ne bai that time ne ye omoto asas ne ni allocation saipna ne ye ti saipna na ye sign so na ye nya allocation ye fresh obi a fa meje allocation enti no ni dina was nti onu na di pipa na be me fa na ade ma no ana me sin ka pipa de nkam de be ma no ba onu na num asem no a kire me se ese se o mama me na asase ni bi ndie
memfa pipa no nyere ɛma no ne pipa no ni ha ti bedi ha na ye ball no na chiri no na mka kire papa nse ade ade asomdue beba no oso wo hwe na oye na asase no wose ba bia maame ne tie no ne de osusuma maame ne kura isa enti won hwe na menya asase no ho adwuma na asem bia emfa na asem nko timene ne bobo akiri ana ote ase se de mpese me ye ne menye na bank fo ne mbehwe nti on ba no mbehwe a de on bekan ne ye hu ntimi ko ye no me kosusu atwi bi kan o me ye ma me animu sese me ye ni 60 first na anko ye no 14 by 14 say 2 rooms nti se ma atwi ni 60 na am di load no atum koto ekwan kese no nti plot no kase ni ye 180 but you say matiso amana koye say na koye 70 ama kwan abeda ho ba maame no asase no so na mde kwan asa atusi timi yewie na o se me ma bangefo ne mehwe nti bangefo no ba na o mo twetwe na mka kire o mo se mia skana papa na kan menye obi ama ya to ne yede o musika ama o mo na papa nse de o hwe ne asomdwe nti metimi a na ma ye ne sa ma na oni eho asem bia nti wugya asem no ma me se metimi abaha na ya be solve na ma hwe so se on so ne sa be kan na yi na kutu ya ne kan nti anopai be friend ka kire nse ma frɛ me nti me koye pipa no na so me ye wi a be se menya se ska man de oni asem bia me ma mo fanse pipa no ne yamfa ma me no yeso yempu ma onto ne de no na asem bia emfa na asem nko na obesan abolete me message se obolete esan de betachi na me se de bibia chiri obi ntimi ha mo se ya ma ne pipa de ba me san hia ono ane sa no pipa na onsan na ma me nsan bi nti eno so wate ase se wabo pipa no nti metimi aba na maba abeji nti se de mesisi asem no awi ma me no so de me yema no osine ani aso a wadamasi nti se de akoto an se de magia asem na si nti mesere mo me de hon krata ni nyina aba na de mpacha wakosi no okay ya da wase ye mumu de nanka ye pe asem no banu asom se papa ye wakoto proto ana se mami plot no okobo armani tunsa no but se wo se mo pempe no ama entiase ye adwuma na se ye sa akọ pagya se bi gina obi wa na che se ye asem to die na nso ye de se de be na bo ne tiri nkom na ne to so nkom no betimi agina eno ane hia ye emom sanka wo dan letter no de ama o mo asamo no de ama me kata na o ye no na mahwemu a anka mepe if you say me pese me hunu plot no still site plan ni mamle de na mo de ready afa hu measurement na she animu na plot number 13 ana se dia mo dia ma de se megiri se nu kota papa ana kota mama yati ase ba joan ba panyin wo dia sembe dan ye odaroma ba bia ukunu ne nchikafo kan no se asase no omoyi kota e de amaw pacho wapene so pacho ane wani nya papa na da uroma ka ise aya wo de kasapi wapene so wani je ho aye afanasa ba bia yi ma wona hwa na wo dan na wusi ye ne bedi ye me da no ebesi ba ko ne baaye ba ko ne ba wo di mu ba ko so ko wo fare di na me nsa no nyina akọ papa no ho wusi se 9 na mabo mienu so de ka mienu nti mienu a bo so ni nyina akodi papa no ho ba ko akodi papa no na ba ko so wo me ho na me prese nka me papa yi emwa me na nka won fa ba ko no a me boss no won fa ma me enso wo so waka wo so wo mpene na me se wo mpene a on de wo mfa enkwa ne hia yo me wo kwa me wo bibia but for
maame ka sɛ ɔmpene de anka yɛsoso yɛmpene nanso obi a wopɛ sika ma no ɔsɛ obi de wo ka ma no fani a yɛnyina akyinye ɛfiri sɛ sika no wɔgye awoa na ɔde brɛ wo so ho akama no ka nyɛ yɛ sɛ yɛntwe ma nso no ɛfiri sɛ maame no wontie maame no a ɛna mɛka sɛ deɛ wopɛ sika ma no ɔsɛ obi de wo ka ma no fani nti ɛmɛyɛ wo nyɛ hwee maame wo se wopɛ ne saa wo na woka ne saa meso me na nyɛ me da bia anadwo na menam ɛdeɛ yɛha wo na na nyɛ ne nti na wode amememfe agyae anaa mɛgyae ma no ama mentwe ma wɛ agye sese anadwo nanu a meba ha anadwo paa bi epin me no ayɛ ma me wɔhwɛ ne ti ade a yo katachaw aha o dan so nanso munya menka yo se miankɔ se miɛnsa ne a yɛ nyina ti ma me ntiɛnsan nti yɛnsan me de nanka yɛ de sie tu me de meka sɛ yɛ abunu abodi fanka ɔno mfafa papa mfafa nanso sɛ ntiase yɛ adwuma saa ɔmo no yɛntwatwa nyɛ sɛ obi ka sɛ mokora mo asɛm todie angametete mentete ho kakra nanso agya mmerɛ no nti because papa no kwan a ɔde wɔfa so na wakɔbɔ pɛsɛ wo baabi ho bɛsɛ abɔka ne biom abɔka ne biom medase abusafo meɛnkɔ computer so nkɔdi dwamra yɛwie a na yɛyi saa pawara to hɔ 21st clinic say eba sciatica no ho every usisi mu kono a woto ase ho no ntiri na fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction wa ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Challe, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Challe, I drink beer, but this club beer, Challe, I want to describe them. You really say hello, listen, bro. Challe. So okay, the taste, no, they like. The taste, no, how would describe them? The taste, they like. Charlie, taste the deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Uncle Sam, Miss bra. Dr. Mensa, what Dr. Mensa in back clinic na no. Na wono yen what ye adwuma. Hey, oba, what umra? Say friend Dr. Wonder. Yo, sorry yo, Dr. Wonder. Na sadi ne kura wanya ne we ya. Roni bi o no de bibidro sane ya de na. Roni ne hoto no. Oh, you are wonderful doctor. And na ye Dr. Wonder say aka ho no. Me se na nsen ya me kwọ ne nipa bu ebu fa so no. Wo ye adwuma. Ampa o, da bia wo ko Dr. Wonder he back clinic a. Ene ma kwani mu pa. Na de tie ne say Dr. Mensa say borom ne Dr. Wonder no abiribia wo ye research osuan de etinim de mu no wo ko nanim da bia etore bi oni na adwuma efu ni nyina ko bobri forest ko kire wo adwuma nani so se yade bia ni ho ya Dr. Mensa osuro no na hwe so de bibiduro asabro fita yade ma na bone semama no so yare na wudu Dr. Mensa borom na Dr. Wonder ho a wo hawo nyina to atwa se me kasa me bobo yade ahuru di mako ade ba kye se wo tin kasa o yare a ko Dr. Mensa Herbal Clinic yo de bibiduro ye ne de ebinum ntiase besi ne o kotwi oni grize pone di hwani mu anase kasa obesi Dr. Mensa Johnson number sabe free ni 0271 173 551 wey WhatsApp ana 0245 958 768 ye chat wey 0209 500 273 Dr. Mensa Dr. Wonder ni nyina ye nipa kro no a
Okay, I was for Yanuguso ya Dr. Mensa wabeduru ha. Oni nua Joseph Mensa, the Mensa family. Ene on komodi kakra. Na ansa na no. Abagafo. Yes, you know, nti kakra bia obi e kan bia na fe. Ayo, we dey ya be che ya hwefo. Me dey asem we da ba ye da ya pense me kata cho eno ma bi wo wa ye fa hwe ensua no ma bi. Ma mi ni ni nua na asem no. Ne wo fa na asem no ye afutu sem ye sua de pa. Hwe nkata asem court bi abeko bi ade a wo pa krata. Ma me gidi ye se wo motive na se wadwen a wo de koma asebe wo de koma wo fa no. Enne na wonim se sa yiwe nke besi ne. But anu tuna de bia na ka se nipa tuntum no. Ye nka se omu nyina anye sebe. Wone ne delay be very careful. Awsa de a ekoso. Wona wo kwa wa de na sebe mpe wo kwa no onwua ne ye bro ne ade na anya asase. Ene ye se tushi asante asem. Se wantu ade nso nsa anya wo de a. Ono no fa ne se wanya wo kobo na mane no. Ono se beto. Eto ono no fa se so betu so nsa se ona betuo nta hedan abaye ne dia. Ene what take his advantage no. But that no buy no sanka papa what no ma biasa because papa wani afi. Kata cho ne kasa bebre what no ma biasa but mienu no kwa na ba ku bi na nko de ma wo no. Obi ma ofie. Na se wunya kwa nko ofie a onfa ma wo tu. Nanim na wonim ntra. Nyame na ye wadom. Ena utu ana mo ba ha na akodu sei. Se ne se wo sei papa ya bam no wasiesie pepe se sem ne ade bibia ye clear o se won san mo lete bi madaachi asemuti na so obo beto so ma me yemfa ne sa na wiase ajapade yemfa nko ba bia me da se mo ya to yesu betima to wa fa ho bo mo de na fa nkran mangum afa wo mo betina fi on so mo hwe no man hawo to wo di ka to wo kran san na wasi fi no wate me da se Osme Dawase. Yo, wo shira woso. Wo shira woso. Enkwa me hia. We nyam kopon ye maduma na bitimi ye na abrosa akura na ebeboa me. Abeboa wo. Wo fa, no ba ko ka bio. Mam. E kan de bia no pa me sori. Ye mam. O trasi ye wi. Ono bo ne Canada. Wo de wo so ye fumu a enko fa bibia machi. Why? Safo short. Kata chobe me da se. Aye me da se ye maame wate ase. Na ahokyere eya. Senya ahokyere anka papa di asase mani. Kono watimi tuna de so. Oh. Itirisa. Ahokyere ya. Ese ruade se o ma ondi bie o ni bi. Aje se japade na be kanwura mu. Ya be se ruade o hu ye mobo. Na nsaso nka ruade nyakopon se maami otena ase a. Ana ko afa mle kata chobe ma. Anka se mu ka ade bi kwa be kuno. Eti ye be sere se wuti fie na se ho bi towa. Enka se mi tra so ye block be gu akoma so be wu bra. Na yenka wasem ne ma. Enne hwe ba bi etuo akotwe ba bi a etwede. Nana ye dase. Yo mo ni adwuma pa. Yo ohene yere. Obema. Ba cho me dase na kakra meka ne se ye nua bema ya wo ye papa ni busuani no. Edi nka ne ye se nyankopon hira de ma no. Se watimi aye ntem ginafo wa bla se ne beduru ase no ne frɛ no watimi agina mode amaye na watoto bibia ama ne bibia atwa kama na wafutu sam so a wode maaye no menka obi a wode nani tu nipa so wo se we ya me wofa we ya medien wo hu ba bia ne wode wa ba beduru enti ene ye nkrata asem no ni bibini. If you are dealing with a black man, be very, very careful because a child Obama won't say esi for months in way sense so enya disuade en fama ye ne en kantre wonom so munsem wo bia wo mo fa kwati kwan so edi bu manfo o mu di twa manfo abe no yase ba bia ehye no so wan fa nhye ho a efiri to hwihwuma de en so mpanyin se ya na ekosoro wan sa ba bia wo keka ko ye ya no asase a wo ple kwa wi eche ka no de kwa akotue enti so so betwa wo nua be no bu nua kwase a wo se no 9 no 10 wa ma wo nua entwa nkona untwa do da biala da mpacho me da ase me da wase pa abusian for asemi ye ya pa wana to Sompa FM emom ye be hwese ene manyina ba pepe krata o mo ya to so no da akwa ma bia ne mma ana se ne nananom obi ankwa yelo yani na o metata mami
wa kwa hodo so mani ma anya basa okay also for yani Dr. Wonder ebedin komo kakra na asem chinchiricha esa dachi no ya san peja e de ato epono so Dr. Wonder memo akwaba Mmrantehene yebu afeli Josu aburu yo de wo hene nti yo se yeah sade na nasoso Madaroma yo na me Josu aburu Joe Mensa Joseph Mensa Benjamin Ben yo Ben so memo akwaba Nana Mejoso yo Nana Ben one Dr. Wonder mame baako papa baako no for Dr. Wonder no moye and the Sopros and na Ben so be fa no moye asim furufuru kama omoye nuafo a omoka omonuaye no efe nuafo bi atwense ka na atuo na we de omaye me bia efe yo doctor Mmrantehene ye nche ho kura no na me ka asem bi se ebibi atwam a me be hu wo no na babia osayade no na hoye bia fia bi na de abata woda na ketuwa bi na wonkonwa ni nyina ya 11 enso kura da nipa do ba 6 good na woka no babia ya pakeka na ya just one ti me ba na aka ni siwa adesem de me de ni wura fie ho ni nyina minim ya kan wo history wo sha se kuma bi na me de madansi die nyina ne se okodi baby choba no na waduro ba akopɛ afi okɔe waduro 4 bia titi ya wa na jese maame no kwanye dentira na da ba kɔ ne wura fu hɔ no ya de maame no ja sɛ agu o na jese na nkwa no na antra manfo siasa enti akyerɛ sɛ adwuma no waye ni yesi to won kora bata edu bedase ɛwɔ Ghana ha sei waye ade ye bo aba so pa na timi mebobo yade di mako kade be chin adwuma waye yesi ye kan ade be chin ye na waye adwuma ama wo ho adanse die bonifita di ye na akoye Dr. Wonder aka we obia wo de wo kan wono ofra burochita wasa wo yade doso doctor mama nane mawo na wadaroma ne wo ka kire amanfo no medase Mmrantehene mama mfanchi akese ma omo eti sompa 93.1 FM enwumre de obi aye nhira Mmrantehene asem tia wa mpese meda na di kire edom a omo tie sompa fidie de di kan me nso meda wase yo na wo fie do ho ano because ji odwan fita otue du ade brɛ makane ne medase ene ye me se me ye malamba na se me difo Mmrantehene unim Israel for namwa na eduru ba bi omo ya so den ena nyame se da bi Moses ma memmene won e wo sire so ha ena Moses pridima wo mo na nyame se okay ena me de aso twen kakra beba mo so ena fe wo ka won sire so na omo wu se pam afi de na wo na no ye den ena nyame se he Moses mpa ebomu no na nyame se okay ene mi yi aso den fo mo afirim enti ye ko bere wo osi ho no na obi a wo no beka no bia o mpagya na ni keke owukura wo tia no concept he wo no na sen ho na wo nyanko na ni boss wa no nyanko wonderful asodin fo wo no de wo no kana no wasiri transi ya no wo serious nyame apagya ko bere wo obi wo kotwi say ale ka obi denden na wo wu a onko ho bata so odin di obeda ho atom no wu na wan hwe ya odura sama do amoche bebo kese kan yesu an yese wan hwe ya amoche bebo no kwasem ni an hwe ya amoche bebu nipa bi papa nimudie nyame de ma no obi an ne de ma mi asem beto wani mo twaten sa bebo a sa na se yese ya kana yare semu pa de Mmrantehene bepie wani mu ha entwaten minim ho hwe ayale sabe pie Dr. Mensa ni mo ebetwa tei nti e ba na mapase ama e ba ya na mapase ama me nye ho na adwo odwan fite otu adua achede amanya kura so chensa enu nti mo amutie so mpafidi mutra yeye pa no kwasem ni mutra yeye nyame de tumi aya yale sabe adom na ko a enu nti sa otena wa yale bi abetena wo so wa otimi sa tena wo so ache
ɛna obi ayɛ na ho si akwan abetena wɔ so na wɔka kyerɛ wɔ sɛ ebibidurofo no yɛ so ɔmo no mo bɔ ɔdi na sɛbe wunu anom ɔmo ba hɔ na ɔmo nya yalesa no enye sɛbe sika korɔ na bi ne anokoro na ne kasa korɔ na ɛna ɔmo ba ya nyame adom so ɔmo nya ɔmo yalesa enti ntena hɔ ngu misra hɔ men ntena hɔ ngu utira ayɛ yie ne sɛ ɛne nyame adawroma still Dr. Mensa nya accident ne mangu mo eno de mutira ye baako pa because unim kwa me observe ade bi okotwi mai bia yalea ma waye be kan say wato baha wajoho anka ye kashira de say de kashira filato form na ahia gu na omode ne ba me hwe ni din papa ne da hodo mo sa na nti we nso onya Abraham asini bibisa na yere say na okunu oyale da be o say doctor no kwase mi kuna yale ache o ye ne ko to ayalesa bia kese e wo kumase ha mi modin ye ne akoto no mfie miensa wada ho 3 years and am say we dey best the suit de ni de be ya be mo ha wada ho 3 years Mmrantehene me so wa hoju and so my mistake aden na mama obi da fa akosa 3 solid years say na mu fie no manyina was doctor maton me ho no manyina na me wogidie so say enenura amaya ma no kwam bia so papa no obesole anante e ho adanse de ba be pie so mpa Mmrantehene ye onipa bebrebe ho no mo a o maso eden o maso bon no wa o kan sam kire o mo a enkona so mo ada obi nso aso bon no ye tie o kan sam na so no na peke de ye kan nyina he o de opa akasa ma o time pai obi ho no mo a he wo na ye si ne soro no wo mpagya na ni weda obewu enti wo mo nyame pe wo ma age wo mo no wo mo no mo de wo ma ni kire kotwi ebe hwe Dr. Mensa kiri kwan papa bi wo mekene ne ke ho no mo ma bi ba ho no mo ne eja sei wa ja sei aja dance dia o mama 10 seconds me da Mmrantehene o di wura mka eja kurum papa kurum ni nua pan ye me classmate yes na me de mi hu na che oba fie ho an obeka ye se ya die ba ko pe bo no ma ne ko South Africa yes o free South Africa ya je no to Kolebu na yire ne manyina be su se wo wu se enkrata Kolebu document ya kuta no ene South Africa ne ko ye ho krata nyina afi ne se si yi no ba doctor wonder ho asia me kase se woni ya wo kase bibiduro entimi yade a na wakase tie urade oh yes no wakase tie urade no kasempa wato bompa to South Africa to Kolebu na South Africa ye ko ba Ghana ebe ye nipa biu Freddy ta be man se men kate no a taxi driver was men kate taxi biu adanse enkoa na media ma doctor wona I don't know Mmrantehene baba ya fan bra me decide na ba ha biu hwe asema wo kan on say o kasa mbi say ade onnim no be kasa wo hotel wadidi amen na se be wa yese dwanburuwa na wo hudi say kwam mesremo enya agudie ebibidurofo no se be ye dooso na bibiduro ye nanso mpanifo ase o mo wani te na akonzongu a unya bete papadi ana o kono ma no ma akurum na se oduru ba bi na aturu hwe prebu san kwa no ayi na se de enchim na yi o de se enchim police ye wo ho no mo prebu na okoyi no no na ye papa enti obia yale achechire wo ede wato mpochiri mu obi won ma na yale na ejina wani mpa pese kun wa ye ready so obi kun saafo no bi na mehia mkotwi nyame yadom ochina come on Mmrantehene me ankasa me tena se nyame pa ochina na nanse me ya anwade bi ma kwa me ho dwiri no se me nua we de o ye wonder mpa me no de funu ye frokuro mu na so de wa ye de o ye wonder mpa na me se afie wa de medi hwe medua habai ma habai Mmrantehene no se ma ye habai fuo kese mo ena ye ko ye na haban mienu bi ye de yanwanwa duro kese e wo me afu mu ho no mo na wote haban wetiwe na akabo motimi so ya na omu nimu djuma edidi ye ko ye na ono na kwa atem mienu ye ko na mo mla menchire made timbetia haban we no matewi e na me de kabo mu se ita na jadem huwom na menu ye ne nwanwa kire se ye de na otimiti haban wetiwe se kabo mu otimi so ya wo ye bia nso ja Eti na ya na nwanwa
Unim brana menana adano mene tofi akwatena ase me kan sem bebrebe Mmrantehene metena akurase ni nyina medwumadia ne se mabere wa no mo so wa ma mbayi nanso menni bayi aduro no kire wo aduro na menana kire me osoma me kwasi kwa hase kofa haba we bre me oba bi ngoba na bi a menana kire me se bi a kofa ebi a kumanyini kofa we ko na me de aba na ye de mana enche no wa enti metena akurase wonom na mebene wa bibiduro mu kama enti mebe akuru kase mu a mebe hu se wo mu oye nnuro no wo mu ni nnuro bebiri wo mu wo nnuro de bate nnuro pa se obi yale nyini bi na yale ne pese gu nani mu ase tol ne so were wo mu ni na duro no wo na me se ne mawu me de aduro ka we pa na ne ho to ne ma memra ne Dr. Wonder eba professor Dr. Miracle enti ya bibiduro mu pa de Mmrantehene me ka de shenya me enum nyam se wo de bibi a hyemmensa correct enti wo mu a etie me anwumere nyina hye no nso se nyame ya dom wakina se metena se yale ho be kire ne kwa ya de a chen wo pe de a chen wo de a hojo te se kasli enu bi na me hia ne kutwi nyame pa wo ana me branches ne edu se de Mmrantehene di nka kan no ye tiri ewo kumase kotwi ye ne Guinness depot ne di nhwani mu sa na akọ nkra pumpuni mantem mo wura kana de Japan abro san kese na se me wo ba kan ho ka so amene nsene senior high school di nhwani mu sa na kofoli dua kese me wo old slaughterhouse ajaji na abro san na se takura de was secondary college opposite na afa sunwan ye wo old municipal hospital and as a Tata restaurant ye ne di nhwani mu into 30 go for office na oba me ho no okọ ahafo go so a ye wo go so main station ubehunu Dr. Mensa clinic ne ba ko no mo na afa nso no dunkwa no fefo mu nyina mo de mo ne be kire dunkwa Solar FM opposite ne wo a ye di dwuma kase takwa ye ne medical doctor be friend Dr. Force ndi hwani mu be bia organ ha ubehu ye number no de mesre na ben de atudwa na fi Mmrantehene ya pegye mu na nyame ya dom okina agrobeso ofa ben Mmrantehene ma memfa number ne ntudwa empani sei opani wodware wi ananka na asa na afi ka kom nso de ye de ne kokoro num nanso wakina metena se asa yale de ye tifri Dr. Mensa nanum mani GP se ono ato nanum tuo aka nsem ni nyina na omo mo hwe TV no de egu screen ase na mo amotie radio no me bo namba no maako yini maako te sa chechede anani abele no okoje aware etu nyam abotre na atro no maako namba no eye 0271 173 551 0245 958 768 0245 958 768 Bacho mi city go ni subio on the tigo no ekita Dr. Mensa is here o free studio ha kan yale bia kire no na onche wo kina time a wo de beba mo 0271 173 551 Mmrantehene menka sebio isanse Dr. Mensa kasasa na masarutu na afi ye twenchina nyame ya domo ade besie mo o se yade no wodi akina wodi ma wabamumu mesraw o china bomodena akọ Dr. Wonder ho na wa de obehunu no abeka aha okwada na ase ameso no abedam ase na yefe okay for Dr. Wonder was sorry Asem Mmpe Nipa na wachina ukọ ho what they have ye wonders ama ya dia ususu se eni edro no obaje di se ya dia bia waduro na wuhia ya dia no waduro a na ase ya dia eni edro na abekame mama yentoa dwumadie no so yeah, called birthday wishes. Philip Chaman Abe. Chaman Abe, yo. Tikrum and Owo. Or say, when you say one. Yo. If you are Nyame say, Ubi Nasasi so there, a swat one.
na emom o ka enfie maako a wadie a wa na beka ho so say my default ya say me 41 na wo say 17 na nyame de ma me a eso ate so the metre calculation no sa na te eti birthday would ya am wani nye oh da bi nya ni je eso ka wudu se guti sa me mfie na so te right mi mfie so ti o okay me da se eti mama yenhwe yemfa no to screen no so na mfuni no na fe amanfo ehunu chairman B mebwa chairman Abi yo Philip Abi Tikrum no nya na be pe gwen oh wodi wo bi dia asem na wo kan yo secretary just wo bre stand for assembly member yo Tikrum yo na yam so mo ko share nti etu ni fo na chama no eredroy okay chama be mo waya de chama yo chama ya da wase chama mama ya nhwese ni mfoni ni bitimi abeto so ma chama hu chama na bia ayo ena yan komra na Mami Dora wo Fantini town opamade oho oye tailor kese pa seamstress kese pa SIC opposite ho na yen sakan krase ne ma meda ya wan sore enra nko Mami Dora kafra esese ye hwere cha kwafi so ni atene yi Fantini town fida dem ho kanam ka se Samila mame da bi wotra na ansa na wakọ Samila mame who fi chapter half na wokọ ho usania okay Mr nyama ni fie ase ho no one SIC ne di hwe ni mo so sister kokko mi no fefe bi no ya da ase Emane yako dokun bi no me so me da so Emane yako dokun de yan sha dan cheke ho ase $1 ma me na afim yo $1 kafra $1 kafra ye be kwa yo ne ma me ni din bi ama ni ma me ni din ama adejo ma me asem ye kan amanfo ewo hu nsem kapa aboa na yeah sorry say ma me no portion wonya ani swa nanso ose watene ho asenti ofo so mu ko mu chese de man no aisa fidie su nti ne okohwe a wodwani kohwe a ye ba be ma na yade asa ose ba bia na omadi nkan ate ama no na mu so nti ono na ahwa na twi mu no be ma na yade wadi wiase no mente ka se yesi Ghana manye eso ye wo Ghana ma o me ye wo Ghana sa ye Ghana ma be se ye bia ye woni pa sa ye woni pa o mun kan kure ba ye dan ya obenya obi a ye mu sama mi wa blow ya kan nufu ni ade na papa ye hu se o mami se de wusi do ba abeso me so mpa che so mpa na 3.1 FM ya yesu enti na agi asase o mami so hwe ne maba wa bem na ne ho ba efe na oba ya kloko na ne ho ba efe na ne ho twa na oba wo 10 kra oba sa wo 10 o se hwe a wo kosi ya wa bre na kata cho mami ka sa se moyi hwe ba bia wo bekọ obi obema wa asase bia na se obema asase se sidan ya wunya kwan faka nkofie wunya kwan nkofie o ha etese wako ha dan na ufie wura hyehyɛ mmara ma wo sɛ mpacho Mmpe Nipa bebre wa ha saa dan no pa jai se mepema enkwara be 3 mepe nso mai 5 omo maka wo to makwan na akwa wontafo be mi eno so be ne den edu me bia no de binu kura so timi kasa me pese o de ma bebe fi na be ye eno so gensi gensi but obi o ha obetna so obi o ha won for ba nko ye hwe ene na mafo ya be ada ene na mafo obi ana de ma ekofi obi o ho no mo a ifiti asendo obeti ase ne mu no ma ekosoro no no ma besesa o mo be ma bi o ho no mo a ompema opesex beto ompema ene be ma bi wo so a opema beto ompesex so the opesex no ompema no na yire kwa no wote ne ho but ebeba se the bia opeso ne yisia ono sex ne hia no na jumping here and there no and the opema no ompesex no so ono ba ta
and I don't know what I be about. Now, or jump what they are there, no, which is another game. And you know the tools and at the end. Oh, no, and just a beer, yeah, the two amount for him. Sorry. I am on for that. Yo, yes, I'm for Naba. Obiaba so. Yo, of course, no, that's it. Obi or Honomoa. A man and walk. Oh, we to know about Quadacra, 1 year, I can't work to a camera. Or no man, not do one and an agent home. The 1 year, I did you know, okay. You also call Numbiana, I okay, hello. Hello. Yeah, Joe, Bema. Oh, aha, yeah, aha. That's the mammy that you have a family oh, a part so, I know why you cry with your more brands and when your pounds, yeah, hello. Yo. Hello. Hey. Bemana ni kuro mfuturo mkwaro na abasono. Wokwanye. Come on. So what about so what? Paso kwa eribodia. Ene kwa eribodia. Manso kwa. Manso kwa. Eribodia se enkwa me se emmo yikura ofu beche. Na manso nyina na wo kan na se ayi okuro. Erande. Manso we de nya manso asem na ye kabato we de ba menchire wade. Odi free anya kwanta. So odi free anya kwanta ekwesi manso kwanta junction no. O se akwaya se ho ese why junction ase T junction. Ufa bokuma. Mate. Mate pato actually brana wone omanhene. Ono omanhene me program why? I think kwanta be Arabia kwa bole enye kwa mansu keni agwa enye yo mate edi brante na o ya na cut hello 3.1 hello yeah hello good evening if I choose if I come and me no for some what the say na aka safri hene because the money came because Tunyo Adumase. But wo hear some TV. Me da wase pa ma kasa. Friend me came because Tunyo Adumase. Yo. But some pana 3 asayetio. Mepacho, mami na tiasio di, ebinyami ase. Mamu mami di no so ye kodi papa no ne mama no kwa no ni boss go betini di ayabe. Because mo akoto di ko sika no, bank for mo fanye se. So the block span is here. Matias pa mama wakasa. Okay. Ofofro aba so hello. Hello, Papa Majo. Yeah, there now. Obada ko ani dunkwa no fe. Mama, what's na ye be kasa wa ye be kasa o ma fidie no so. Mate. Anu ka se we ase ohia na ma anyu no. Ohia na ma anyu no papa. Nenso eja ye be ye ne den. Oni bi asem. Nana da ko ai. Enya abasa papa. Da bia me kasa obi bodu ase hia wa wo tu ato no. Ampa me no ya agene. Me no ya agene. Nenso kura we ma me oba ende wada uma. Ena ejade mensa kai kura. Ka wo gini nyina kura. Enti nyame a wo hira nipa wo hira no ma nkwa tenten wa. Me da sepi. Hira no onyo kesi nyampa kina ebe kata. De na ntuma se ye. Say mon fa de babo boss di nsuegu so ofaja sa we ya baso. Ana enti nyame hira wai. Na wa zo kura. Yo be ase. Hello. Yeah. Mmrantehene do atwampo no a kasefra de na be nyina yi. Yo. Yidiane na napon papa.
na pon je Mmrantehene Nyankopon nhyira pa na onyanfo commando se wo hwe wo nyimre no wote me fanchi akete ma pa o ye inkemi department for na constitution Mmrantehene no kwasem ni wabo djuma woni watonfo no mabo djuma tonpa na no kwasem se tonpa na mode ba no de mukura no ma esombu yi na mo bibia nso dem kama pa atmanpo no ya bim ama obia tonpa kama no ye kwemu mu bi ye kwemu twi nyaade se be yama to no God bless you mode ba no yes no kokura Mmrantehene Nyankopon no nya djuma o isra pa so mame hello yeah Agora Brasil me ma comment kakane. Wani? Brasil me ma comment kakane. Ayo kasa yetiao. Hello yetiao pa kasa. Agora good evening. Good evening master. Ayo kasa yetiao. Yo, name tese. Me kasa tri ko wa bikisi. Aha. Você kasa firi ko bitisi. Aye tie kasa. Na me stress ma mera abia wa ye de mani ajo ho pa. Yo. Mani ajo ho papa. Wetimi aja adinimu ache aja mama me no. Papa no. Mani aje papa. Medasi. One cost yes pa why. Medasi pa. Anti provincial. Then you keep here no. Nkwani hia pa. Why? Medasi. Yo, ya kram ku prediction medasi pa. Yo, Mr. Dixon, yes, you da was pa for fraba humano. So hello. Hello, good evening. Good evening, boss. Manje bacho na ho. Nyamenti boko. Okay. Na me no kasa sinta beta kase no. On se account for echi eni abofu no. Onya tiase awi. Sa kasa no na oboka obeye si tepi ewu nya o fa no no so wo fa na fumu kuma wo mfumu da onya tiase nko aja tum se ni omode ama no aso wani wo pe no titum sa eche kasa bia ni hobi ya da wase ya da wase pa ya da wase also watch what they come up hello yeah I'm Mmrantehene. Ai Person the program so kaka. O hanyana kasa firi hene. Mpacho me kasa firi obra yemiem. E wo fa hene. Me kasa firi obra yemiem. E wo central region and east region berry ho baby. Yo me dase. Yankwai. Aha, mpacho fa me abanoma abeku. Mpacho kasa firi obra yemiem. Wo fa abanoma abeku. Yo. E pa ucho ma menad no ye no meni aso. Na mum papa na oba na obesesi asem no papa no why ya de papa wa nge papa no sabe oba na ka so wan ko school so odna gina ye bibi se kayo ka ti bimpo a enka okọ de fa so enti ye de yankopọ asebe watu asesi asem na we ya mudi di no wa mma so here ya pa enti o de ma ko no bi mra ai ya da wase pa already israel hello Mana mpana ndio ya jao ana kamisha pa one upana sana o israel so hwani ana kamisha ana mpata sana na du veta kumem ahene kumem abrim kanya se abrim okay yankwai kumem sumem yo emem yo ana wedi na misha mo pa mo program de ye bia mitie ya da wase pa afumem bi ya che kojo space mama why yo na mate kojo space o ma kan tie gun so ana nya misha pa no ma jinja no pa na no me da wase nya misha kojo space pa o si enye boda line kan ho me da wase pa hello yeah yes sir o je nu habi o o se dan papa ni ba e so o no ha ni sika ko ko ji ai aha ana papa yu a obi dansi a che mo hu se ye mo ka no eye Mmrantehene ni yami eni wo wo shop me da se asembi o be ka bia no eye aduma na wo bi ka na nso no yem fa nka me da wase ayo wase muska
Yo, me be can you me that some case or some was can come send the nyana correct. Hello. Okay. Yeah. Man. Yeah. Bobo, you bobo. Ah, ahuri. Ahiri. Nanya dapa. Ofa na Kwame Amwakuna the friend original Nigeria. Yeah. Madam Papa Obasha Okutisia some so much Kusto. What's what the answer? Ofa Bacha what's what baby I watch I say what the answer? Me Bacha me no. Our wife na this answer no. Me Bacha and change me in the fina. Ofa no. Dabi Bacho last anka saw you the answer. Ofa Bacha last we one saw you the answer. Ofa you know she has my phone in so get any take a photo I don't know. Well you the answer na ka woni sule. I look at it. If you look at I have my phone in my big attention I don't know can no problem see. You go. You have the archive can fix Oba. The question is Yakupo Shram. Because this is mid also. You can to be a second project and California his team best making us on market. I think I just say if the people no account for anymore. Tayaboko. You must have seen me a bear, I got a man's waffy. That's me a bear man. And then you want money so the careful say. So no be seen as a baby Asem. But I see for Yakupo Shram. That was Bufuna or Cassie BDSM. Can't with that. Okay. I was there for a coffee for chat to an affair. Yeah, trying to about pet na yes, so and 10 times. So, hello. Yeah, Joe. Yeah, where yeah. Yeah. My tone can I say me who dear. Official corner am there. No. Are you? Papa. The tone can I am me celebrating. Oh, me that's it. La catcher or more say I was in Tata or Sofo. Ah, you, Nadia Tata, you be a young man. Or Sofo, dear, when you could do that, because I had the man of Naja because I was Sofo. Yeah, one more Tata. Yo. Yeah, that's a pa. Bye. Okay. I was for the urban abetrans and answer no. Mama me to me katente pa. Na yenchire address higher there. Power specialist about hospital war Fiya Lake Road. Dr. Kosue Druya Obojuma. Ewo papa mesro when they are for koha when him in we are the biada da hepatitis and yara wahu do say dear compa abesha da sani minimum compo edru de name bu pay de hania hano de kidney ho aka ne nyara wa ekeke ka ho nyina mesre se we yebre so yarefo no on se yare na obi o ha e kanu na yese mo aba wo se me do kwa ha so me de me nya me wi na me nkoi ni yese mfa da bi mesre wo de mo na se taxi na fano koma power specialist ba hospital Dr. Kosue Druya na wonke jehum na no kwasem ni maame bi di obi a obuchira patre maame se Mmrantehene ya munya me maame nkasa emfa power specialist ba hospital ho na minim de meka papa busiafo da maame ni be sifie ha no obe kom papa was made down from 8 months oba sujani ba sebie nyado a minu bi so mi mu na me maka me ho 8 months
ɔse na meda fam team na maame de bɛba ha no ɔbɛka asɛm akyerɛ wo da wɔbɛba ha no ɔbɛka asɛm akyerɛ wo mesrɛ deɛ ɔhaw aba na adwene mu deɛ wanya adwene mu haw deɛ ne nan mu abu pei sɛ wo nsɛm akwa nkwanhyia football na wo bɔ na wonya nkwanhyia wobɛsa akɔbɔ bɔɔlo bio no kwasɛm pa na mɛka kyerɛ no sɛ medical kan fi yes Lake Road wɔne Jasbro filling station di hwɛ no mu sabre na kyɛ sɛ wokɔ aputu gyaa no wɔn mo hyɛ so hɔ a ɛno akyi no bɔmɔdena na kɔnkran kwabenya pokuase ACP main road hɔ a wɔn sabɛkan takrade so Anaji Estate wɔne Anaji MA primary school no na edi hwɛ ne mu ɛne nyinaa akyi no ɛduro bi yɛfɛ ne Hebatten no mɛsɛ fa yɛ waduro forever and ever Hebatten fa yɛ waduro ha yadeɛ biara yɛ immune system booster ebe boost immune system no ma yadeɛ bi yɛ pɛsɛ kutie nipadua no ɛduro bi gyina na so na hagye ne nyinaa to agu baabi ntɛtɛtɛtɛtɛm ɛwaduro tatahwe bi wɔ hɔ na your friend the cough ka wo kwa Asem Mmpe waduro no the breaky one time no adua ya heba tonic no obi a untumi ne di wonu manya ode no onunum bia obeten ka say one maduro pa number no ye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 ana 0555 79 78 78 bill 0555 79 78 78 wokɔ hɔ a yɛ bisa wɔn a wɔba hɔ dada no sɛ ɛno deɛ ɛnɛ nkoa na meba na ha te sɛ ɔmbɛka mu asɛm akyerɛ wo deɛ wɔba no atena sei na yɛnsaa daagyeɛ koraa mama menane mfa ma wahene yere na wasentie bi di twa mu ansa na yatoa so Kene chobe mampa chome das na yenka chetiefo nyina se yeda wo mase sompa 93.1 FM eba ye wo mu enja ye jeje mu wonu bo ye chi do makwanua se nyina mu enhranka mu nyina ahwefo ne etiefo na ye kira kwan no ewo Kumase Suame nom hotel hwe ni mo filling station no enchem ho pe na ye so no ye sese na wa blosan kama to aso miensa ya total so ho red and white ntino ye kira kwan no enye yiraba bomodian etu na mobra hasenum asemu a eha wo de etete wakoma woda wonna koda na bedware wo ama wuti ni suo ewo usum yeso no wo kata na so no fuani kira Asem Mmpe Nipa dwumadie so ewo eye sompa hasenum wo ba hasenum ebeje ofeso wodi suni arewo na eba na so no wonfiri hasenum nsane fom no na anigye ene seli ahya wo frumpomu ma na wodi kofie enu nti bomodin na fra yen Asem Mmpe Nipa dwumadie na producers na nye osom 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 58 BM 78 0243 58 another 58 78 na wo ya ne sa no ye beje oso ni yaka chosa jiwa home said de ne mami ba ya na asema betwa wa ha no won so de no ba sa pepepe e na beye ho e de ama wo na yenka ncho say wo hwe ye no e ya ko Facebook eya sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM anasa sompa TV Ghana no eya Facebook YouTube I am on the phone Germany for US for mo amu frefre Argentina ne ade no mo nyina ye da mo ase aka cha mo se mo nkoso anso ye mu e wo sa kwan so YouTube Sompa TV wo ya ne say wi amesro like yen no wa subscribe no wa sa share dia ma wunua na futu semu eba ye wa wanya bientie no enka echi mfa ma koho
Sompa TV na kwakwo tie bi wankasa bebo wa brabo mu na wo ya ne san so dia my notification bell bi wo ho eya asem mi aso abri bi adwumadie bi ekoso e wo Sompa FM ne Sompa TV no eya ade a wo nso na bebo nka ye na wanya bi atie na Sompa mpanyimfo ye wo mo de ade bi abeyefra no Sompa app omusi enka ncho se nya bia na obekọ a obetimi de wo fun ye PC adredra ho de akọ na so bia na wo pa Asem Mmpe Nipa dwumadie bi atie ana se na minim tofe akwate adwom ana se ade achia bi adwumadie ye o man hene ya wadu bu achete adwom ni bi atie any news kase ebo kronkron no meso no ane se wo ko Google Play Store na Terra One Media Sompa FM Terra One Media Sompa FM ni nyina no beba so Sompa app no wamia so oba na no e kasa te se radio na kasa pepepe na ye ka kire mo se Sompa TV nso aba multi TV decoder no so mesro Sompa TV se wonya nya ya mo risk no wo men ne sa pepepe ma obenya ye na so sentisa na no obi a ho a Silver TV bi shakwana ho eya aboso ebedane e de akọ Sompa TV no watimi ahwe adwumadie nyina afemu abade abo bla www.sompaonline.com www.sompaonline.com and afe www.terraonemedia.com www.terraonemedia.com and we online radio no videos ahodo afe nso no news ahodo eniema ahodo ebeboa wa brabom dwumadi ahodo ya didi no ha senom asresem wo mafutu semwom no ya twa ede akwakogo nti no wokwa obenya bia kenkan no wanya bia tie ede aka wa brabo ma nema nyina so no SCP sita ede amount no kwasoa mu afidie na Sompa 93.1 FM ye wokuma se soame na afen so no Sompa TV na eniema enkoso ye information abrede katacho be ma Asem chenche toso mienu first one wanya bia ntia mesro woko Facebook any YouTube wabenya bia tie na second story no so eba nyame ya adomo a mo de Facebook messages aba ne nyina no mo nkama koma ntomo ye ya na mo boy so bo ne ye bekinkan A to Z e de amam ye benya mo ho bre enti obi anka na koma nto ne na mom katachon so ne fans no mesra WhatsApp yate group no enti person obeka ho a bomodia ne high sa number we say 0244 56 3437 0244 56 3437 katacho be mampacho me da se to asomayene mesome da wase pa abusuafo ye kai mo se ya na nya nwumre nko an ye wa ha o obi ye na adwene se nwumre ne wa meso ye ba ha no pa nwumre be se no sia bra ne de na ye boaboa ye ho na yakwa ye no kura no oba ye behwo ye wo eyi kura no oba nipa wachira ye behwo nti enya wadwene se anwumre nko an ye ba no pa be se na wotwe bre no kura na nipa wa ha oba no ba kasi yigina musa ye na ofa ya kusi o se na ya mo ba adwuma ntam sa na ya mo pon late sa no se o ye fitani wo ye kire ya methodist sorry esi ye ni mu ye kire wo fa ya kusi wo se mante de se de baby a wodu no ye no o ya de o na nsi a wo gina na so nti ye friend mante no ba o konkonya fie de ya friend mante yo medase pa nti mo nsa no so sa se bribia ya wa ha anopa wi anwumre ya wa ha oba bribia o saba kan na wa kan asma kire ni numbers no so bogu phone so nya ne nti ne de number na mawo na simbia ma ebitima basa wo ko danyani na asma ba na wa frɛ na ye no achi bribia kama yo mama ye ne hoho abai eni nkomo mama ye mo akwa ba that is say bacha yo what they say Pacham de sala fasamche. Yare? Sala fasamche. Hey. Yo. Fasamche. Dinede. Akobi chogo ne ka chi se papa yasa. Na wakoye sis o de ka no kwa akoda. Na ka no Patrice gotem. No de hon enyeye. wasi from wadwidwi ase na amfa se mate no kura so wagya no kwa manako na cruise bi ba na se bema me se mo pia me kakra wa na wasa he on he de wa twegu kai na chire on
Oh, that we would Miss Simon. Also, that any of them for 1 million bro. So, my quizzes. BBN was any koi. Oh, so good, she said papayasa. I say, Toffee Aqua program, our year Fache. Toffee, maybe I will be a child. I was a fast some child. On the Fache, and also the fast some child that fast some child. Also, Toffee Aqua, the Toffee Aqua, so you trust of Friday tough. So, also then we trust. Okay. Toffee a child. Then some also come on. Be names your tons in your try, so pack you. Satori be a rainstorm, no, best you walk with a baby. We got a bimina. It's swimming in a chifa can with the Anyani Abu, Buru, and now a son of Quanches and so, and from a fine a boo can so. Now I catch you, nature much a radio. Now, that one is now offering me quasi. He does a fucker touch the home. On Qatar, the radio. I heard the radio. On Qatar, Yamas of a bonnet man. That I know. Kayachia, he wouldn't. And the premier friend, I from when I say a buzo. Now, I said, I said, oh, ready, radio. Oh, ready, radio. Cannot say, question. He does a facat. Facatan and Tronos. When you're ready, Casatia. As a move. Yo. Abaya, Yamuakaba view. Yeah, Yo. As a man, how about Sumpa 93.1. Yes, I'm here beg of we. And someday, baby, pan and hammer. Hey, na Pastor met me and started. I started. And they said, Nami was 16 years. Nami was ancient that day so. And I'm Michelle Blanty, no immigration officer. And no more transfer about I'm Smithson Juma. No, immigration officer. Hey, I'm Smithson hairdresser. And woman was open and I'm in it tonight. And yet, try more than after the news and by. The news and by. And I'll catch him some million concoto draw drastor in Queen's and into. In the quadrastor say a quacoto drone. You could draw a nature say, I am a papa down for being an hour. I know, or catch him and say, now, when you're for some chabanona. O Baba told drone, I'm saying, I was one one a ban, I'm saying, Bly in a buy, and also, or yeah, dear Juman's immigration officer. And also, or yeah, or barrel pot to me action. If you say, Missa, I know me anima or Sanso Bay or Baba Pedro, Abbe Yimins and Nego, and or Pamway. To a Pamway and Naja. Means and one or friend Papa Bonaman and Papa, a Jane and number. And or friend and or say, Obisan as I say, meaning was 16 years a dinner, or Nemi anima or Soko Pedro, a dear coin. And or see I. And dear, Uncle Pedro's ye and Yankran, Uncle Pen and Papa catching says, who no or Koye Bibina Bibia or behind and responsible. And then dear Ditcha so. Dear Ditcha only a little while and a jamade way. And also Koye me one day, and also Koye. Me Papa Unquan or Koye man or a bush any bianco be Mikran or so Koye me one day, Mimpo and Kobe. Me Papa Unquan or Koye man and say one day, yes, sir. Enti me na me ka che me kunu se we de me de nya ehun ade na we ye de ba santemam kura ye frɛ ne se kokoko enti ehun ade a me a oba na man ko bi de we de me hu ne se ya wale kokoko kura ya na wo ana o se an ye de ye mfa ne sa na ye de to enti mu wa na afede de o se sa de o me kwatena nkran ana o de me ko nkran na o ko ha adama me wo Medina Libya Cortes to ademe ko hono ma yakotana ona na maame ne papa nso te St Peters ena ja ya de to wa na mesanya m second one ka ho adigade ena no nso mede wo ye nti mede wo ya na maame ba ho so obedwale me ba no ena mi kunu nde to maame anim san sisi opeso ye ma ye fronti no ye nkwasensan wo ayi ye frene se adenta court na ye kosensan wi a o ma ba ba ye me ho ade ena afede me kosensan ya be ye ne ho ade na ya be ye ya ifron so o kosensan ba nsan na ya be ye ena ma me si yo na ye frem papa nso na papa nso tema committee wan we share
ɛna yɛkɔsensan wie a dabe na ɔbɛyɛ a ɔde ɛna ɛkyina afei de ɔse a ne papa so ɔbɛbɔ kanti wanyanya ɛna agya yɛde tete wɔ no mu saa afei de ɛwɔ mu a na papa nso kaa baabi me papa wuye afei de me kunu ka kyerɛ me saa baabi a memete no ne papa rent aso nti mimi ntum firi baabi a mete no na menkɔtena baabi a ɔno ne maame ne papa te no ɔmo da no yɛ 2 rooms self contained yanso yɛdeɛ no yɛ chamber and hall self contained nti ɔmo ntimi mɛtena hɔ nti yɛne nkɔtena na mso yo ne yɛtu kɔtena hɔ afei de yɛkɔtena hɔ wie a me kunu ɔmo makɔhoma bi ɔnyɛ me hwee no ɔwɔ dwogye ɔma transfer no kɔ dwogye afei de ɔma mpo bɛɛ 2 years kora na ɔma afie da wofrɛ no ana ɔteatea ɔno nso ɔmo makɔhoma afei de ne papa mo yɛ aduane ana ɔma mam bia de afei kora mpo de edura no pa ɔmo yɛ aduane ɔmo afrɛ me ma no na ɔmo akɔhyɛ sitting room na ɔma mama ne bia de na ɔmo nso di nam de mekye ne kɔm sa agye sɛ anwummerɛ aduane ɔmo bɛyɛ ansa na manya bia de ti na afei de ɛkɔ saa na mefrɛ me maame na maame sɛnde misika nti ɛna yɛ amede bi totɔ aduane di na afei de maame so wie de aboro so nti ɔmo bɛba na ɔmo bae ɛne yɛtena aseɛ ti yɛtena aseɛ na ɔmo so obi a wawale ɔbaa de wuntimi fa no mɛtena maame no papa so ɛwɔ abla wa ankasa nso nti saa de amenkɔ ne nkyɛn wɔ baabi a ɔwɔ bia ɛna ɔmo kae na ɔmo hyɛ metam sɛ menkɔ na mede kɔɛ ikoduru hɔ no ma adeɛ kyeɛ na ɔno ɔbaa bi abɛfie hɔ abɛsesa votic bottle ɛde ama ɔbaa na nam sɛ na ɔbɛyɛ ɛna fie ɔfoɔ sɛ enti wo so wɔ kunu nam sɛ an na ɔsɛ blawe nso ɔbaa fie an nege a ɔne ne tie ni ɔbaa yɛ mpo ɔnka so ɔwɔ yere mpo da nam sɛ ame wɔ kunu na me ne na awo ma mienu na agya ɔdɔ ɔmara kɔ dwogye hɔ pachan na afei de ɔsɛ na meyɛ na me sɛ wɔmfa nkora no nto school mu ɔsɛ wɔmfa nkora no nto school mu na anasɛ akyina gye sɛ yɛsan so ba ne maame mo hɔ bɛtena ɔnyɛ saa deɛ a ɔma me ɛmfa nkora no nto school mu yɛtena hɔ hɔ a wɔamfa nkora no nto school mu enti wei wɔsɔle ano akɔda ne gɛ ne hɔ nom saa ɔntena fie day and night ɔkɔ day and night saa ɔntena fie no ɔgya yɛ hɔ yɛkɔɔ start no po deɛ na ɔbɔ yɛ akɔhoma kama yɛ kakra ne deɛ ɔsɛ ma amfa nkora no ama deɛ deɛ ɔde bɛyɛ me no ampaniampa ɔkyerɛ yɛ nyansa saa sɛ wasɛ mu kakra abusuafoɔ maame no ɔne ne mma mmienu no ɔbaa baako bɛrima baako mɛbɔ a bɛrima na ɛyɛ panyin yo na kyiri ba ne wɔbaa no a ɔmo ka no ho no ɔkɛ yɛntoa so ɛna afei deɛ na akɔhoma no mpo na mma yɛ na afei mefrɛ ne papa m na mbɔ ɔma amaneɛ sɛ yɛbɛduru ha no nso no deɛ me kunu yɛ no the same thing na ɔsan so yɛ nti sɛsi a no deɛ sɛ mo ba no ɔmpɛ me bie mu a ɔmfa me nkɔ ma m'abusuafoɔ ɔno nso so ɔsɔ ɔmfa me nkɔ nti one day wasan akɔ adwuma ba wadwale atutu spray so ɔkɔ nam sɛ mma no nkɔ ɛna deɛ mma nkɔ baabi a na wotete me nti wompɛ me afa me kɔ ɛna ne ɔbɔ me a na omia me kɔn picture me di try picture mpo enti omia me kɔn no ɛna me frɛ ne papa mo bɔ na amaneɛ ɔsɛ me boa enti ɔka sɛ me boa na di 3 days ɛna me sɛ deɛ bɛyɛ a me ntwa ntonti me di kotwa foto na yɛkɔka asɛm na me di akɔkyerɛ wɔn na me kotwae ti yɛkɔka asɛm na afɛ deɛ ɔbɔ me saa na afɛ deɛ me hwɛ deɛ kɔ na nti ɔmo yi me free hospital no ɛna me sɛ me tena hɔ a boy na obekum nti saa na teɛ deɛ me ba me maame mo na ne me ye me sesa me no ma se me ba maame mo ti me ba na me pra na me se me kwa koka nche ne papa ti me fa ne papa ho no ma na ne papa se an ohia me ho enti no sesi a sa ne ya no me nsan ko mi kunu no nkume na se me te no ho na me se me mpe enti afede de okumi a me be ye de ɛna me se sesi an ne ba no so pra me huna mina me o ma me scan ko hospital so me ko fa na o he me ni ska bia me de ma ɛna afede me ko Abri Mountains ɛna me ko na me sister ba ko bi o de me ko hospital ɛna mo fra asam no so mo beka nti mo fra asam se ye beka no ye ka asam ni wie ɛna mo ka asam me kunu no wadifo nti no sibia obo me na omi ameko no efirira no so ye wudi ni nti otu na firifie enti onko pe dan foforo no me fa me nkotene enti sane abufuo na abaye mienu ntem no me ma me mfa me mla
na ome kasa nkyere me no mo so nkasa nkyere nti nya dan foforo na ne nyina ekom ena nkura no so ko school St Peters wo nti me fa nkura no mama ase ba no mo nko sa school nti nya me ya doma mo mama 1 month ni du na mbeso na kwa na ma be fa me ma na do mo ko ena msuyo na mama me de mbae afa de 1 month ni du no me fa me a omo de ne echina omo me fa me na me so omo me fa me so de omo me fa me ma so omo so se debi ena me de asam no company fo ni so omo misa mi kunu so ompe me bie ma won kan kire me ye fre mi kunu na omfa ye fre na omfa na mo fre ne papa na ne papa ne fa no bisa so na di enti na mo de akora betana sa 6 months ni mo na ko ma mo nya no hwe na sa afi no mo so ko peda bosome mo so bosome na twam kula mo so am nka hwe nche papa ne kan kire o mo sa awale ne de agu enti ne ba ne de wagya me o mu de nyansa kwa na wewe e ma me mo de bae enti o mo gya me enti wo ma na papa na saka chem sa me ba be ma no o de na si moto so ama rain atwa enti me mehwe no na ene me koya na me kohwe nkura ano na fan kran ho na sa ju kran ho no mo ha ayo ana me kohwe nkura no enti me kohwe nkura no bae ana afede se na o mu utu o ma mama ne so o mu utu enti me so de ma adwene se fie ho ano mote nti o ma na makohwe o me se me ko duru o no ma efewura na se o motu kura be wa mantini enam si enam re bia so me no mo kasa so mo nka hwe nkire me so o motu no so o motu nti o ma mo amane enam si da bi no so nko fie o mo ya udifo pa enti o mo ba na obi a wo na mutu a mo nkire na ba bia mo chiri kwan we no me hwe nkora no na me frɛ papa no sata na matoto entade ede ko ma me ma no papa no ka chem se me fa no ma no koja Babin shop abi o me yi nkura ne ti na obeba abeje me kan ka papa na nkyere me ho na me den tale no kojae na me bae afi de otoso me saa ande saa tam no de me frɛ na no ofa na me ne nkura na kasa me kasa me behwe o mo pe na ne bofu saa afi de 6 years na me hu me ma ne da mitimi ko chini nkran saa na masan so aba saa na afi de me saa bre no na brad o mu twa foto no bra me no mu twa foto no na America be enti na nsa ya na afere me ka cha ma me se me da me ntimi na obi ama wo nkura mi hu nkura me fra papa na on kire me nkura na kire ti dade na me fra papa no no fe na me se da me pese me behwe nkura na o mama kwan no osin yan o ma me mehwe nkura na me se da awo ye o oba be nyize boso me nkura nye ize me nyize boso me nkura wo enkulai na se nkura ne ye mienu nyina japade mo nko ama fa mo pese mo me ba behwe nkura no CS ni oba time te Ghana ha me nko abrochire me nko ba bia me hu me ma me nso amenyale enti dade wu ye de enye boso me nkura konto nye ize papa no se awansa maka boso me nkura se nkura ne da me yem no ma boni dua enti ene sa de me ni ba mpo ene no ye tu hu anamo ena me ne maame mo ye san ko obiem ye ko chinchini ya nti no o mato asase o mbesi dan o mato foundation na me ka che maame so o me nkohwe ho ye ko ya mpani apa no mo si fie na wie me baba no po ne be bie gate ni mai obi gate ni wie no adane nani ko ene ne so wa hu sa ne maame ne afede mi sun sa na ye ko tena ase ne ye kan asem na afede papa na bia na no aka chen so o mo maame ne me ene so o mbetena tame na so ya me de o mutwa asa picture no enti afede ye kan asem no wie na me ka mabusuafo kan kire o mo se enko mo sra o mo se enkura na makwan o mbedi akwan ma o me ho nanka o mu bie school a o mo so emla o papa ne se sa asem kura de abomusuo se ye beka sa enkura na mbedi akwan ma o me ho enti papa na ampene na emom no se me mla ho na mehwe enkura no ena me so eja obi a me mpɛ me ho asa na msuo mate wo de meba ho no ma behwe wo eno nso so anansan mo eja me 7 years mo mama akɔ ho mada munim ba bi kura mete muntu me ho na mo na me so me koshi obi no wa wale me ana maye flo afede mo se makɔ hu sa Facebook se ma wale enti ma wale de ane ne mo mama hu nkula ne biem kula me fla mo mfa na me frɛ papa na mse da na ade ntina sese o ma me ne nkura ne kasa me discount so ba na mo age me sendi muska na mo age ade ntina o ma me ne nkura ne kasa papa na se an ma wale nti ma wale de an ne nkura ne o ma me hu mo na ka o pesa wonya dai
So mo so mo makoma. And I'm bisa na say. Kwa so your program ani. Nti my friends in the phone so kula biem. My friends in the phone so ko biem. Na yere so my friends in the phone so biem. And I'm saying na da say my friends in the phone so dia me pa cho. Metimi abakwa na me de mani so abehwe nkura no. Osimisi obepa me akromfo. Amomokume. Enkran so de minim se ne ye pa akromfo ye kum nipa. Nti waka na ansin metim na mebo me maame ne me sister mama ne. Ena me sister am so on de onye ntum nti on de e bia na abufuo bi na ode kan nti ono abekọ nkran ho akọhwe nkura. Okoduru ofre papa na the same thing na papa ne ka kire nse. So onu no si fie obepa na kromfo ama omokum. Enti me nso me hwa me ne obi a o ka ma asoma mama ene se me de aba hase. Say nkwara no won kran na so mo wo Volta region. Pa cho mo won kran. Awo ma ase be ma no. Ukru no ofri Volta region. Mi kunu ye ofri Alavanyo. Ofri Nkonya. Ana say Volta region. Omo ya nwafo. Pa cho ba omo tenkran. Okay. Wajja ba ko bi wo. So se be man obe se open wan kan no kran je so ya ngo. Wan kan je so ya ngo no so ya nkran ni. Enti mene na wo panyini ni wie ya o kasa meme enko chia na maame mo. E kodu afi no mo kakasa bi. E na me se na kasa ya mu kan di. Enti wie ya nkran no no. Ana o se an froko menya no wa wo wie. Enti menya nkran ni a na me ya ngran ni enti die na obe. E na me se ene kan no kran kire me wo kura sa wa san so anyini se me bebre. Satan no so 27 years say no or 30 years. And I say so my wale akokora. 27 30 years. Now so yes I see. No asan kan age so an kire me. Oh I said mo wale akokora. 3.1. Wale akokora. Nti o twa me ntropa na minim so ya ngwani nka ma mpenu. Anya no don't say that. Na dey twesai. Because nipa ba bi a enoma bi ahin na mum ya na wono na omo fa kwa no na omo di menisa papa ne time first na meto ni fie o tim de ne sabe wo mo ma so say ya papa ne hold your fire abusan for asem we say no say Ghana bai be hwa kan won kan yi if say o sabia nyado a o yesimuni na wone asantini bewa esemu amamri mu no akwara na ye wo be ma na wodia yeso asante amamri mu so akwara na ye oba no so dia enso ye ya na nye wakofo so na wo abi enti ne nkan kwada nka be dendene kura dia nka abaya no kan ma me ho na be ma no so enko no papa hoy na akwama kura na omumra ha Sembe ni na onya ya yese tribe wo de o ya o de man be ko ampani ampa yaka ho kura nti mesre sa di we see no o mo hwi ni ye ma ye pa okay mama emisa kantankranka se modern be na wabo afa ho be ma wusu na won kire modern na wabo afa sem no ho sa wone be ma na nya contact na bibia tisa obey ni mami se ubu contact ankora no age ne yesai pacho penyin 11 years na ketwa no 9 years omo ni pewi kata chonse na reho pa ne se maami se wo kofie ho no o amrakwa ne bie gate no ke hu ye nka o maame kra de o ko be bam no maami amaami ehu bisa na me no ma bi hon ma kata cho me wan hwe na ko ka de ni kwa so ka se me nim se nya mamu abusian for me stress Ghana by anasa gender for no sani me wo munye ho adwuma yi pa wo mun ka wo mran wo mun yeku bibia no metiase anwunafo amamri mu no wo abema ne dia yeso ya amamri mu no wo oba ne dia so asemi ya no
Eje de bia mamre ba ko na yemfa na anamra ba ko na yemfa nya mo de no kwa na ibi omo kwa de na yemfa na da bi sese ade asasem kwani abahwe na yetoto ne ye na de edro no ye be ma a principal ben ese ye de a principal di anim ko na won pa ye kromfo me hwe bre de a principal be ko no on pa ye kromfo ma e hososo ye hwe we no just entakedene bem entakedene memu asasem na eyaka ho yo kan eni ewusu ni ha ofosu bema brai saja sese o masa oni no etu ara mo no de ofosu one bema wusu na omuti dwumadi ho penten ko ofosu asem bedru mo nsem no de er mo ya fa ho me da secretary na fa asem chede asem no ebedan Asem Mmpe Nipa no said ye si di adwuma no ye kye aso enti asem saa na ye nhye sufa enti uti enkwade a na wati wo so de enti ye ne kunu no ye pusu na homa no na bema no nyamie ne nukura nim ni katacho bema with all means ya frɛ papa na fra but ni kunu no na migration officer na say migration officer na say na American your papa na wanya would awari dey say but onya 40 years onya 40 say oni din sa ayo katacho mo ni din na ava ya pusu na homa na Mmrantehene no mfie nti ya adwene se ye be konkran ho mu pusu ekọ ye pusu ekọ pa but on peke well dem no mfie kra na say true color nti no offer na who says central for na bem so usu kra pasa me frɛ also on Jesus and ne kra no ya testing the messages ya try all means offer on person be fa me pa to oba sese no migration no wo ye no won kran na se joje ho tama me ni jande no joje ho na sese am ni baby o ma transfer no ko and that is the problem so in baby o word yank no one say ye fall on a immigration officer panyin no wo he na se no and then ka ho na ka se ko da ba sha baby ankura no so te no ho so baboa onim ho am sa so be ma no so omo si fie a omo timu de omo tu ko ha da ba bia and there so your point pa fa mpempi no so ko ho na okosa nkoda no nti yeso ye adwene se ye be ko ho ti ye ne be ko akunya ne wo mo edame meneda sana ya ye susu ye no edame meneda de ye ni be ko akunya ne wo mo ya no mo hwe so mpo no mo ti mi nwane mo wo ko na o da si ho ni pani mo a memenda ne yenko ebe he da fofo ya ibi fumu akọ no omudwane ajo mfie no ma hwe ne papa ndese ode Anthony Jukunu nyedu ene omonye dijedu preko okay era be man so say migration officer Dexin nyedu omo say omo form papa di no Dexin nyedu okay abaja for momre mu na asem we die kata chamra nti no ye bubu no totot me da se bebre kata cha a friend say sa normal ya abaye na ye twingumi me ka besi asem so ene be man no ba sebe awo ma ne akọ translate ya twi we spams ne atwi we spams no ana obi ti correct me wo na e contract ma me wo ma me ana nyinse ma me akora no me tua ho ka o ka me tua oba no wu mu ne ntimi nka ya akora nti ya twi be ma no spams na ne dia ma oba sa ne dia ma na wo on so a ya ka che oba no se me pese wo ma me tua wo ka contract akora no wu ni wi a onhwe na kira kwa bi ba no so ho batuni sa e wona no ma kwa so asem ketwa but the that be on otweman so a be yire e da bi se o ma ya paper to so obo an so ohun na kira kwan ohun na kira kwan kwa na da o ye no na o mo aja kwa aha no ma aja kwa no na wo mo tia o sika kese pa to kwa nko hwini bi msa na ababa wa bi ye bi na me kan nse che we se moja asem ti na me kan sa
Upon say what GBBiano. Okono wakwa gate was say. Or her say. Akolana e bibia because ntimi kwa ni mu ma e bibia wi. Obehu say ni moja na e da ekwi. Show moja asem. Kada chon e normal way kwaso ahwe e betana say yete normal bi say ni yi nkola e ba say ya. Na akoye say unti wanka obeden. E normal way kwaso o Ghana hanom a mumie hwe normal bi anhwe ya. Na nipa kwa se mani kwa se nipa ka. Ye nyina ye nipa mpa. Asante timi wale anwona. Anwona timi wale asante. Anya chiwade. Emu nsam na ekoso no. Eye yawudie dodo. Kada jaw. Area na nipa konya na yakahwe edum bi na nipa be ko situation bi se dia. Ena na yaka na nipa be obi ada no ho so. E wo kwa bi ukọ na wakwaje wuwa na wakwaje. Hwe no ma woi ya ba fidie su kwa nya ba de ho. Ebi na na yekoka ho asema na nipa bi ntiase a wo mu se yoi. Na sabe ye chikoko edi ni ma. Na wo be ma nkwa na wo ye. Ayedu mre bia momie nya agimisem kaka. Wo beta fidie so ase di atara. Ade bi wo ha wakoma. Eya. Sebe mpredo abua kokokra no. Wone ne man na mo na kroma nam so ya. No de ne mesie. No abata ne ma. Nipa nya bo sa ho. Abusum nkuma kwantu. Enye yize sa. Oba kwa wo so ne se wa ma. Wone nkwa na eda ekọ. Sata ma yeko siele na wo ba ma sabe wo frantoma ni ema titi wunsam wono nkwa na ekọ no agya nkola yi ho na sabe yesi enye nchichemu asante nwale anwona nwale asante ni sese na katacho ye be kọ ne saade a anu odin at times no mo ta ye saade no ade ti nipa nya boa ena sabe wo ne oba akọwo anyinsa ne na wo. Now de kodu baby out de ukuro mo de wo kwa yese won fa sika nko na de nkra kwa de anti no wo pu wo ti wo na nkra nipa nya bo anti wo de nkra na kwa ta baby say nkra ne hu o man ra wo sam mami kofie no do as wo du hon na wan wi a me pa krofo enti time a wo de wo ro ho no se be krofo na akoda no so eye nko sasam abi wo na nya bo ne be ma no na e ka se wo ne papa no ne aye baby akoko ba ta je hon na ne bagina se sabe prejo se katacho ye kan se sabe ponko abode mani wura mo dam se be ma ekura na ye no ma bi anya wo papa na otifie no so e eti wa hu ba mi wa hu se nkura yi sabe wo mu firi ba bi na ba ye we ye kan katacho me se e bedu mrebi no mami ne mai ohun wo mu kura na nkura na nyina wo beka dian wo mami ne nkura na ntiase ye da na di nkura ne etimu dem me dem mesrew wo hu obai wan kan ne kura nche no hwo en nan ka mami go de teta mimi ko yi betu mu se ka de wo se oba no be ma ne hu oba yi o ka chen se wan kan chen se bo yanwani data tu zandi pa no adwonboni wo ne trim wo se fra ne se oso yankrani dexinyedu wo so yankrani mami ka sa asem we asante ene sa anwura ene fante ne ho anwa traps ni nyina no wo mo da no ne mpanifo wo kromu a mesaw baby a parliament or edenya sa traps no bia abi ho adu time a be so mo solen kasa ente sa e better fidie so akeka no ma bia hwe ani kwase ye ka o mo solen kasa because so mo din ajade a yesu edi asa eden enade eti yenhwe enkura no sabia waleja ye ba se oba waja na si ho okowale ya wo mu ya di kumwanya den wo so hurudwam ano na ye metano wa wo mo na ko homa wo wa ware na wo hurudwam ana oba ya kwa war uko humi a umunya di kum ana wa kwa wanti sana wa no mu chime nti enkura no enso bi o si obi ma ni nua pani koi okoye the same thing okay ana yeso be ba ha no pa ya wi okay kwasa se mo ene se sofo bremu kata chobe ma ensam na ya na asefem sansem se na ya na edi akira okwa na de memme di akiri ubie pro na de obebie bia mema te se na mema te se omu asabe omu ho de kakra fa kan was na se bia me wo di akiri eti de obebie gate no oya akura na no wopie na sinchen oya panyina no boreti ko pa na wura gate na chi oya ni sa okwa no ko sankura no ye wade bi wo no mo a oya o hwe ni ya obeka so de akakabensem but wo di akakabensem sabi mpredu asa bema otimi eprim na kuma ne na adwem se me yade e de atia oba abra wa wuro no ho da no sa bema ne sabi o dwale nanso no ho mfi because a wo tiase
udwale enso wonfi na kabema panni de wo ye papa na say wo ye ajatifie na ka wo babema atima kofo ba atima kofo ba edi na nyinsa ba wunim na wutimi tutu nsem go ba sum say ko jano de won sa poli ne mama so eja I think sabio wanum no fo because papa de menyini se wo dwene ko akiri na sa suma wei eye yade bia ebedum le bi no mrantie no omunti omu ase o because wei epio bi abusuamu a na ne adin a na me anya duma ye tuo na beto we immigration officer ntiye 3.1 we immigration officer pa na wadwen wei encheda ensisi so wawo ma na wo samle mi no kase ne wo tutu nsem egu mofo na dwum se na be ya enkura ne be huni maami a ye be hite no obusam poni o ani ye ko biege ta kura no huni maami ne sunsun kura na tere ne ho market kura ntima ncha bofa no wada no ho ko papa ye wo de sambi mpeduasa onwie da bi ne didi na kenya wo de abi onwie ba ne didi na kenya wo de o misre emema ye ba wiase de bia na mum ye buye kodu de bia ne ye buye kodu mema ye sei masa wo ye bema o so ye tine ye o so ye tine ne nipa be ku na ase na nantie na brabo ye bono sabi mpedi asase e wiase eguda enkoye wo se wo mu yi wo do mu ko ye na do mu ko what I say misre papa wo tie ye minim se wo tie ye because ye police for frel ebo sompa na de 3.1 denti samley ba bia wo bia wo titivu a wo hwe ye fa mofra no ebra ne maami ni huni mabi makwan na holidays maami so enya ne mahodo na dwumadia ni suban mu yi na die no emwa wo ya nwani wo ye nipa esremfo ye nipa yen mosifo ye nipa enti atenti na drum na bia nipa tipim na koma ana me die se ye hwan na wada no say o se ye mosifo so ye nipa asa oh say ayasem ka okay what I say so that wo kan sa na atwema dwe so ye mosifo nyere nti ye nyina ye nipa enti se ko ba set trap bi e be kasem na me free etifi mando anase me free wa anase me free boko anase me free ha enu nti se me wo a ese me badi machi a se me mpadu asako ne ko fada to na sesekan twitwadua ho tum tokoro na fa oba ma ne kokko hyem ne dua de ngo because dua de oni ano eni se etu de ne ma o ma ne ko a dua ntimi anyere ememe chesiu enye so ba be fo bi ba na ye mi se oba part entiase na kasam ne kokotokoro no de be sa ho etimi sirew be bia wo bia enye wadwe so be pinu akoma na onti mpru akoma ko se we ana dwuma so wo ye no so no wadawruma enu chakwani ya woke ehu ba bia wo office ba bia wo bia ye betuma woke e de tia wo bo modin fa mofra no ebra maami na maami edi ya ododo na nam dasi yo mama yenko computer so adwadi mra na yento aso Obakus, wouldn't miss our bra panyin na yasime, and no ya to me and cow. Yeah, bono, obey say, China. Confanco, Asem Mmpe Bibi Power. Me de sebi ni abema no ni makasa. Unse na nsen ya no waka ni sisi ya ne sisi ya ne ya. Enye ni sisi Bibi Pa e na ekoso. Omware foforo se na ntesa. E na madam for one kan tell me. Se na de we dey ya sem ketu e. E dey na tiefo. Obi entie de me kan yi. E ma duru biri bia. E sa o ye ho duru. De ma di je ba no yira wade mu. Mu ya ne simple kra. Adrubi was cement about soap as a cormampon. Your friend cements vital heba mixture. Nisu ho, the topa yeso ho. Na sadre, memma friend a gang, a member friend a gano, any hammo. What the answer beno? Open member friend a gang biata. Every was a cormampon. Cement about soap. And then Miami a toby bidronia brofudo do one. So open do to ya. Kodani farmer, Colinak, Misty, Apidank. Presa number C 0240 616061. Member friend a gang, remember when you do what you enter me numbi. Mafuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me sremu. Ase why you be na ekiki me. Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do the Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosia Dia ya betrete. Sciatica, entini, any bone fracture. Nompemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura.
one must specialize was sa area ropa yare ba konso ne sa ya omomre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumam yare ahoro, typhoid, awo, dunso yare ne nyina power specialist herbal hospital koko what the abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na odo mu nduro na nanam no account Accra or Kwabenya ACP road was see power bus stop wo ho a Kumase or Feyase woni Josbro filling station de hwe no mu and atakra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Okay. I was for Mama Yentua Jumediano so and Tentem Cra. Mame Abe, Mota Bisana Sepa, Abe now war Tano so a patrapa and Quantano so Monoa, Honey Faka called Madame Abe ho. The only person who was second says a drew enono. Second says. We share not draw Germany, we share not draw Australia, we share not draw US, we share not draw baby. The only woman or war second says a drew one Madame Abe. Mamma Korea say Obama so na person the weight to so na what the weight at to so man. One number draw na baby draw upese a year wife ka say ya. Na enwanu enyarwa hodo bebri osa ene hania etwire obotwire duro pa na sade ye ka no second sense no nipa bebri ena akọhọ a wade wo ho what ma do na just 5 days wa wie enwanu no 5 days wa wie prostate ni namu yade bia madam abi kura na dru pa penti abusia bomodana na ko si kwanso so ko abuakwa udru tano so a bia so da kase mi ni se presbini roman enkwantana da ho no e ko apatrapa wotina ke tesa wo betimi afa fom kura akọ fise ogina maame no kwanta so aka etwam wo tano so road ni nyina wuhunu bomodana na ko ana afaka awon kwantaro so usu besi Abe daba for mate ni bi anim ho omusi wa o fa won sani fa so ha ifie no ani si wa ya painting the yellow no abusa fa ho bo mame Abe na ne manyina be koyi mame ye edro nwanwaso bia wono okọ hono dwedwedwedwa o monte ase me fa no be ma na enye tititia 0243 34 5392 0243 34 5392 and 0506 46 0208 0506 46 0208 wahina yebrem na fe nkada chobe mampacho me dasna Asem Mmpe Nipa sanka unim dia won said de onimra no won sai mra wo hwe immigration officer ya baba wa kire so ne na wo mo from yenu ya ye hwe my Ghana mu hase no mo abambofo no ye wo mu nchichemu na wo hwe child trafficking na mostly immigration for and a yan di say adwuma no so mo hwe se obi eba so obi turn eba na say obi ba ye de no etra hia na say ye de na ekọ ba bia na wofo krampo nim no wo mu na ya na wo mu di hu dwuma no mu da no wo mu ma prosifo e ma prosifo nso eto aso firi ho e de komra nim na obi a wo ye say adwuma we na wo se me ne wo ba wo me mpese wo ba nbe ba behwe enkwada na wo pa kire se oba e be pa na wi wo ba ye be pa na wi nonsense e de abone na waye wo pai na wi se wa be wi a wo ma na se efro na wo fa ye no e ya wo nko na chese e ya wo dia na ya na who watches the watchman aplosifo na immigration for bambofo no wo mo de ya na wo mo hwe se amman no ana se wo manfo no wo be ye niam pepepe kwan so na wo mo nso no hwan na ya na hwe wo no mu nchima wo mo amafo ho di
because of uniform kita one muntin because of the pistols any guns now we using into one more ammunition kita one muntin nobody can say anything when even they are doing wrong. A blast will say one who say emlano and what the more may be anameka me say mamla was shan wa fi my hand credit your kunum you no and you will be a one be a cafe no. One man winning in Ampono or my penino, so a fuck boneswa, a betimia camiano. 18 dia wayano, one casano, so one him dia 1 year. Na papano, papano if you tip like cope, and ya there so being in the end in penny fioswa, one cassa be a quack or one ass or quack wale. So far as one way signal, I saw one more barbet and I mam you know, at him ye pia money dear, and yana papa better take the session a mano. Papa ninti min campaign en kwadano eti ma me no every right to say en kwadano mpono wo mo ba ne nche se wo te ase a wo nwuye na ne magu baabi twa nkwadai blood omutie omu no na say we said 11 years a what is 6 years kura 5 years we do e fa okote no abla ma me ne te ase akwa homa bonti no wate nkwadano ma me ne de woni di na wakwa wale a wasa ba bagina wo say de ntina wawale na nko osi won wo yedua eti ne papa no enkwada de onti me mfa wo mu na yesa maame no so no watu na mwaba ase no Asem Mmpe Nipa dwumadie ye bedi akire ama ne nsa ka ne ma no ama se de wote ase no mu asupa kola hwini no na wo ye no bata ne nsu no mu wote wona ne mate baabi so ma ye de so ma ye de sa Asem we se blast so mu twa so na nye airtime so bia wo ne ma se me ma wo hu nkola no ena me ma hu nkora no ye nye tribalism ha se no na so na ya eto da bia ya na mo ma eniema bia koye se ye wu akwada no eye ya dia wo ko wo da na se wakula ase ba bia wo fre ukrom na se bia nkwada no se nkwada ni wachia ya hu se oye bema me so nkwada no mu fifiri e wo efomo ye nkoto mu so wodwom wo mu firi ma me ya me na ebente no ma me na wonu nti na akwada no ba ya wo pe na asem a wo se akwada no wo ye obi bia no adenti na wo mfa ma me no so wo kwan apaso na wu jojo maame no wo ye na tantan de nkwada ne de wo pe eyi omna samu abese echiri kokwa yedi ma eti kada cho maame fancy ase na ne ma se de ne ma si ko no se wan to bo ase wan hwa no wo ka asem bia ye nka na enso mo de Facebook ayi na abeto se ne ya hye etiefo ne bo na ye bekinka enti ebre no aka no ye mfa enkinka na me de parliament for us o mo ye mra se badwa for mra he badwa for no o mo nke hu e wo Ghana ha si o mo nke hu because ne ma se no ese mutintim ho mra awunya de na eye basa no mo tena se eye PND slow 111 tabre kra no mampanyi Rollins no bre so soja ba bre so China PND slow 111 ya pilolo na mokom pilolo we common snase anwini we nim ho emma wo ma na yesi mra se badwafo emra be no mokoso metai kura ayo mambe kenkan aye wo mo semni be na wo ye bo won simdodo kere cho se de ne ya share tie for bono messages ne ye kenkan Facebook de no gode Godfred Boatin wo no edenchia na ema o me hi e wo dwumedi aye di so say tutu ono so wo watch ye live every Italy Torino ono so ne de no dance so Steven dance so ono so ehwe ye the free konongo ye da mo nyina mo ase insurance amwa oso ono so ehwe the free man so abore kwaku owusu wase pastor welcome cool ayo wase sofon so mana kwa benti akomanto ye medubu ahen ese osofo kwabna ye bo a wase sometimes ya na eno ya carry mu ada romance no ya wonya botre ya wonya botre wase odigu mi so Friday ndi odigu mi so ampanso eja ya kokwa masam ya carry enti abotre no wonya yaka also ni bufu me last week in intino I say ya be pamocho me just of one name ai ojo say ya on pass of viewers no ya tiefo ni ahwefo ni wada roma ya so mutini ya pamocho mo fanche ye ebi nsi biem so na num to mpa oyine yere akare
dear. Mistake the buy. No chair. No way. No chair. That's it for the show from Fanche. Yo, what say? Watch it. You see, Mohammed, honestly, I'll show you the free swami or sing Uncle Pong and Shrayen now, and that for 2 Samaya, the Momo Francis, Trinbois, also also free Canada, or say good. I want to say a year. Nana Jenny Boatin, also show you free New York. Atanga Bernard Continent say, on also saw a while and I enjoy program, no free watch ya a young Monya for when you said MC on Wokumasia so qua. Atanga Odiana ya Kayam so the Ababen Prince Sam Pren 9. I must see teacher Bedru Junior. What's so my your boy and your WhatsApp administrator food away your my dear into no way there and upon now there are 2 man and I'm not saying was say I was saying can't your mind in a mano. Oh my one more tongue Crebia Montis and Cabeba from Kakara and also here Madaroma my your boy and your WhatsApp administrator food for thought in the name of George Atta Intri popular known as Wachapa is dead. Oh I was a Wachapa or say Wachapa or say we free mountain or my WhatsApp administrator and I say we boy ya or your friend Wachapa yes we free Kafra Nyankopon fa on crescent nyame ya adom Mmrantehene was say ya catch your mind in famano ewo amansie teacher bedu and a day a free buy we soon dear chenti ano eje so edenchia na my uncle Joe Fancy Newtown or see me mama wadru Mmrantehene won wabedwafo also enjoy program now Fancy Newtown Tony Opon Mmrantehene or say adwumapa ya oboma o my Ghana no tokoso anaye ne samaye ye do wo hoahoa ye ho one also the free Argentina wahima fia poku aseman 88 wachia won wabedwafo nyina poku Daniel was say na niji program no power enjoy wo ho and was say kindly please attack oh okay ya kejam na so na on the so kobenya kebe ya yemfa no meka ye ho ya tempanyimfo edwene ho Joseph for say tego what say lazy woman na emu so ne de he no menye lazy mo ba ma me no ba so obi anye lazy ntie hu ba bia ne de no na Ofe Samson or say hey master we don't come here to play okay man 88 Kofi Asenso no so my no say man 99 you yedam was say some was say tego no so say no de buy ye second one bm ono so de no oh ono de what you trying to short into no akwasi ns was say some Ghanaian men are wicked do kana ka bm Ghana for men man bi wo ha o ye wicked very very wicked now Rita so the ne buy or say encha kese and ono so de mam Mmrantehene na bedwafo wase ma me na sase no ye pa se ya hwe na ya gibidi amano nti no nti amwa so de free tachiman ono se Mmrantehene wo mo wadwo won wa bedwafo nyina encha kese and ono so de ma ye nyina na ya no se no wonabo abe Philip o ti krom na ye wa woda Nyankopon koso enhira no ma da ye so nyina no entimi mrem mfama wo hu na da achi no nya kese mfama wo no ni mfo nyina da so ni ntino ti krom abe onabo abe ya da wa se da bia no o ko Mmrantehene Asem Mmpe Nipa dwumadie no ho da road kira foforo ntino Nyankopon koso enhira me nua bema kele che obema mpa cho me da ase mesme da wa se de dwumadie ni nyina aba awieye ya bo wo mo atworo na simu ache enti ne bre kakra kai no ye de ma wona wo tworo ba no mo so modwumadie na ehia pa wo bi o ha frɛ na den ma no enti wo ye ni se ya na aye kama o chanya me adum kwa so betima kanshi ya che na ya da ma se abusianfo ye de dwumadie ni nyina aba na wieye katacha obemani mechia Magi Sunday School achechefo ni nyina ane proprietress Mame Harriet yebo afari wahene yere ya chiano pa achechefo no bodwuma entisa manfo de meba ni achechefo no bodwuma pa enkwada no brofo kasa pa ya yusane ya no enyagodo kra oh Magi Sunday School achechefo congratulations my dear pa we abusa for ye di dwumadi na bana wie ye me call long time